Asemu aye krojin yanso akwa pesmaka wiei Asem Beba Dabi so wo check 102.9 so no nyinata ede bekin kan ye ede ababo awiei yebebo penhwam na yakọ Accra High Court wakọ asetra dia twudwa beka ya branche ba ko ani susu se wono na ameswali woka ho bie ma ni wo eba so da na krante usu ede ye se sredin fomo edin ni ade Yakowe yabani ibede ya senko opedo penifam fama no masabre den lawyer di kukwapai eni pansu bi atwa na nanom wansi edo fomena dompo ase kwantempon so de nam so awiei ye de besom kumase ene enkran kwantempon no eso amrase ST Junction hodwan ene yebeka ye a wobra ene ye ka sa wro baso ba ko eda fi ka kuma bispenta wo mu kan tide pam ho nam so ma sabre nipa wo mabuo no eja demokura na sabra meka semperi fododo ene eye fire service fo pd a wo de ye kirasem eda baba tudwa na panyi bi a yesusu se wanya mfinhia be se aduosia papa ya kosalome wakoda ne nkanchema nchen aka hu bi se bre kasa ni ko akudo nsuo ye twa na hwan ani twa ye mu nsama hodo ye de ba ede ebe hu de otwa ye ebsofo kakra yi ene afro bi de ka ho ye wie ye gebre ne akenka dia babo ene wo mo mo nsam wadin ye ne ye so a mo ne so a ye so matiri mu nso a ye hunu betwa mu ye hunu ne fan ye tubi nkwati wo mo basa na ebo na efutiafo eno nti perfect series enwoma no na mekamfo dia babo sen mankura no kenkan ne ebebo won papa GS naka wo mo edi twerɛdua no atimu ase se kama pamfo wo mo anwen wo nim dipa mo adwene no ebodunku a ebu ayi ye wo English language basic 1 constitution free no ho sanso na OAP our world our people KG1 equals basic 6 issue of Ghana me abetwam edi abakọ 7 wo mo wo basic 1 equals basic 6 no wo mo ne edi so wo sanso na arami Yesu kakra Muhammad kakra na ne nan de so tato basic 1 constitution free no wo mo de no computing no creative arts and de kankan ho science ne maths untimi kwati manye yida perfect die no na ye wode aba ya wode ema nkura no akenkan ye wo mo wodo ye preschool nkura no msre ye na jiwan kwiziki 2 no numeracy language and literacy over creative arts phonics computing coloring and writing nyina perfect die no e dey good papa computing career technology no so JHS1 ekosi ne free no arami wo ho ed ma mo social no kankan ho no just chapo champagne do dey aba ye supply mock exams terminal exams midterm exams school awro nyina ya mo nhye no so na mo ento kese wo hwe kwan wo kumase putu ja station hono no ben wa wo badwuma soronko afin kran so wo dan so ma first stop o ben ba bia tonton bu so awro no frɛ 0243299938 and 0540755465 that one perfect dim komo vatamre kenu anonom de ye boa pa mo ahoden kwadwa pa ni padwa mu ye mo a ene ya bra tempetin kwadwuma de awudie bia no nso ye hojo lies mesre wunya vatamre kenu a aboa fricha badwenu ni ye bebo ase ya boa papa eni mo aso tro no na de abaye wo so mreke ho caffeine bia nim ye vatamreke choco no eno so ho vatamreke banana ho vatamreke ye strawberry ni nyina ho na calcium omega 3 6 and 9 ni nyina dia kotrafi de kankan wo bebre wunya bi na no mo ahoto aba nipadua ni bia tonton anonom dua no bobura mo asemo saga wo so supermarket ahoro unsa so mu anu anu waye winner Easter praise jumadie no kwasia di animu ya ana eba so eda no hallelujah so asang enti edwonto ena yede ba wa kwamu Parish Youth Council odu onjuma wo All Saint Catholic Church wo Santase fanchine bra ena Take FM na aka bomu ede sa jumadie eba wa kwamu a enya asem keto akora nwomto fokuku dam ena eba ohema Mercy Beba Jojo ahenie pito so ansansan no Take FM adwumafo nyina eba jumadie na se we ya nyiska enti ofa wo dancing shoe na wapel case ka dia kura eno ano no be piem dwumadi na se eye kwasia da ya awia no na ni efiri ase ye gina mu akwise wankasa abebre na wasan konwunchi All Saint Catholic Church wa Santase fanchine bra eho na dwumadi no eba so etibere no so a na ododo abebodom na yakotonyom na ye diasa ahya awurade din animunyam adesma mawia ya somfo no mienu akwabrane ye kine na nkroma so me amedin di kan sonaba ohene kwabna boat na wiye menua abrewaba kofichumasi kasebodi ntwemu eni Asem Beba Dabi ade chi yanti asem foforo panise chiwa de nti ye nhye dan so nkofa sem se asem mmra ne nhye dan kofa enya ban so apam kanfo benya ne apapam aka sabre yeboham asem treni ba ko ene wa ye dwuma
beka taga a PUI for one more bodjuma sa anasare me yaw ene efre no ame swale na amedi ne nsem abro no de na edi akotene ya de woto ananom nsie to na hwemu ya na beto dwa ya mu kyesa brante ba ku bi andin ene Daniel Kranti usu on de kura de abrojima mu no te etie ne nsem no ebeto dwa se wono na bu aye eka ho abatement se ne ya na koto for fresh abrofo no etwete bia tinsa kwamu kyere ba bia medini nam ne ade ye nam so ma nipa bonfo sabre de waje amadi nkwan ade afiri ne nsem nsem no koye ye prinprin e wokoto ne Accra High Court wo bo edidi bia ka ho nsem ahoro no ne ade Medina District Court worom so akanka bia ne ade na nei ena sa koto court bi mu ya ye kyere se Daniel Kranti wusu ebe dia ya ne council koye kogina mu sen ko oje dia ma no no Accra High Court me mambede bere me fama mu ne fama mu kira me mambede sai eneze o die na Daniel wase mo twena so yin akoya so twen eno mu kyerem se Daniel asem no enhye Daniel fan ye wo se ye man bedi ntiripa wote eye dwamu ede ema asemi eye Nathaniel agbo wono no wotena dwamu ya wo wodi nchichimu abrode atudwa wo kyese ensem no dachin bie wo ye mu ni betumi ama Daniel bedi ama ayeyi na wo kyese se this aircraft no wo se ye hwese investigations ya abro abro ewe no ye hunu nyoma bi enya nyina so ba ko mi ensem de tumi aboa na fe prosecutor asem no so da na sere so no wo wasa asem no wo so ede atudwa ya wo kyese ensem no ye hye da ehuru de etuamu am na ensem mi enam so ma ne council enso ejeto na sere so wo kyese ensem ase mo ye no yibi se da ma witi sam mo amadwuru mu ni ade wo bra mra no enso makwase nya kwadu bia chinchirenche bia nya hunu se kwadu no etise ade bo nipa ntumi prebede ema eyeyi tikoba ne sei na mo ka ne sei ya na chese etwa ne sei na ayeyi na wo bra council no to ne nsem so lawyer no wo de nsem tudwa no wo chese wo pani kura no kwadu ede bo no se de musika se na wo tia kwantu mu a wo hye de dwane no ko e kwotena kwantu no we nipa ne dada sitremu no tukwan no akọ no aba otukwan no akọ aba anse da anye se ewuo iba ye no dwane bu na ketemu ye kaya je no abosome ena eye ameswali ye tuo yekun no bonu tuo no ofiri fia ene to di ma yawo prekope no da mugem wo bra ne eye wono anso nipa amode kwadu abon da ne yi so wono so September busumi mu 2019 eno nso tukwan we January 2019 ena swali wuye ena September mu 2019 so na Daniel Kranti usui wono so etu kwan wokokora bada enti kwadu amode bon de sebe nyado na akwa bibia wo ho na nipa wono so eye assistant eye state attorney mamefo se jamra wono e kan se ne council no kan nsem sa se court no pe kwan bi so e de atwe Daniel so no enye ne kan no sanse we nu ye se kwadu bofo no on ne egina ne nsem so court abribia ne woka ene edi so atemu no aba wono so se bed no sabere wo mu investigation ya mkusu hwense mu nti se ko ba se wo mu kobu ntanchi asisi ana che sem kwa na so mo bai ti hwe no anka se ya so twi bi chinchiren bi ne ye de twenda ne raso de mum se ne se fata na court no e de egu akwam ya twanse so na empanin se anomantu a obuada ebinum se ogina ho ne nyina ye sanso na twere na me atiase se ensanya adwuma nidi enti ade nya kyese ya we nam ha eno na aka hu bia se bere meti he ya me kwan yi eno ya ade ba ko a eno ema nipa ade nya kya we nam ha sa ebi nso de hyen ana edi dwuma eno na aka hu bia mayanti asem de fomena dompo ase kwantempon so adanse nof mansini mu hyen miensa kikau ko wi ase se bere kase nipa nso de wato na nanom wonse do a ani ayenyenyenyan ewon potem honomo na amanebofo kiremu se we no cars no miensa Toyota Corolla na shanso de no eye GE 7271-24 NF Sprinter bus ya no na shanso de eye 6383-20 VIP bus na shanso de GW 8455-23 sa shan miensa we na wo ho aka nam so amani panson ato na nanom wonse do na amanebo kiremu se VIP bus no wo free Cape Coast no de ni akirem ewo Kumasi Krobea mu hanomo sanso na Toyota Corolla no ono ofri famena ya wo badum passe Sprinter bus ono free Kumasi eko Cape Coast na Sprinter bus driver yi na koye overtaking na number kwanso namso ama san kwanhia yi aba sana manebo no eka wonum kiremu se ebre wo yifa ho na sa bre no na Toyota Corolla no
wɔno nso wɔwura washing baby enti obu ne nsa wɔwura mu ana sprinter yi wɔde bɛwi ne mfim sɛ ya pan ɛno kan ho bi ɛma wɔgye kwan ne bɔ so na ɛbra wɔgye kwan ne bɔ so saa na VIP bus no so watwe ne ti mirika tenta wɔde ba no ɛnya asɛm ketewa ɛne breki wɔbɔ no yi nan ɔbɔ no yi nan ka ne bɔ ne mu saa sakotra wɔta da ho ne nyina chika na ntumi anyina ɛna wɔde ɛbɛ boss sprinter bus yi mu ɛnam so ama sɛ breki sɛ nipa nson ato na nanom wɔnsia do ama ne bɔ no kyerɛ mu sɛ nipa nson a wɔfiri mu nyina sprinter bus no mu na wɔteɛ ya enia ye nyan pa na krachia wono etwi Toyota Korea no amane ne kyerɛ mu sɛ ye mogya hyew ana hyɛ den ebra accident ni si ya pɛ ɔhyenkani wasumri katentemu anya asam keto obi ni baabi a wɔkɔ asebri wɔpɛ na kyira kwan baabi a wɔnhuno saa so na VIP bus no ɔno nko a hyenkani ne pɛ ana na etimu a wɔdi free Cape Coast ɔno ma ɔba kumase ya ɔno nso wɔprɛprɛ a emu ɔden na oboase MTTD commander wone sentwerefo abonkomo na wo kyerɛ sɛ sebre kasɛ adehya wafiri mu ene wona waprepra dodo na edoma bepie mu ofamena aban asabia apomde adwumayefo egina won so epre won kwane nipa num bi wo hono mo a sɛ de wo mpira no ani esi eyenyan fa no wo mu hwɛ ani mu so betimi abɔ akire ema yɛ de aba kesie mu na apomde adwumayefo aye de obetimi bia na wode aboa wo mo ya akwanhyia yi aya roho sempa wo famena ene ne dompo asa sebre nipa nson ato anananom won siedo Elsonfo yenkwa na sabre de yete mpoano je na chesanwe mu an gusu ayete ka kwanhyia ho nsɛm no abiedie ɛno a na eba betu otwamu ɛsɛ ɛnefu tanka bi ya ne number ɛyɛ number GR 1300-16 wa twafa ho ya wodi akwako jam sprinter bus ya no number no GW 6510-123 and I said -23 na ni nyina ne se wobra ni ensem no baba so do na se overtaking we yi afam wo si kwan nchen ye wo si fomko prekope no an jam sabra beto dwase nipa edu miensa wonum atoa ensie do eye nkran kuma se kwantepon so amrase estate junction no a sabra ho no an si ya ede abrosom ede apa sabra beka se de yane nipa na woten kwanchen ho a nani tua pa kotua wisi ya ne hwene santemo wode hwemu no tudwa nti no kra ebo be 510 to 515 ya ye fi aben ho eti yete no igburum eti nyina ye dumrika eba ye be tu minimi aba kwa ye fe no asanka bebe na nim no asanka e o sikapon estate na nim wa ana yete no ye be du ana chese petrol tanker bi a ofi kumase eba na okroso kwan no na oni sprinter ofi Accra ekokumase ebe hyiemu ewa ha eti yebedu ha na de na chese nipa ni bi ahwe mo kwandeda bebre na di ka hwe mo kwandeda bet na omo ben driver ne front seat ni nyina de oye omo hwe enye yie na wo say ye free fire for omo buy any police for na be so ye mu na yetimi yi nipa so far na de me di mani room nipa be roughly be 12 and 10 12 na mo timi ahwe mo kwa but awon wade ba ko ni say na mo fa wom be mo fa na de metima ka say omo ho de ye pa bibia ntimi anyo but ebinu mami mo na etimi afima akoye aweho nsem a obepie mu ewo amanase estate junction hanum de na ne esi wa hanum Elsonfo na wobra enkomodidie no to aso no wo metini a no no droba ni no sprinter bus no wode no enam wone tanka droba no mum na ekoba eno odi hwemu avro de twitwa ya wo kyese wono no otonko prekope no oti na ni wo hunu se car no atie si nchen a kyese ekọ sprinter no so pe eno se ye droba ye woda na se droba no woda o ni entie metini nchemu masi na ekọ Accra ekọ ko follow da sanko masi ya etu kumasi around 12 ntia ban yedu otra kono look Accra organizer do tiebe gina to ties ni gina ya konti ntia gina o ya ties ni ye na ya santua eba ba sa eba ni mu asama bre ntimetika ni tonku ntimeti meni amaunse kana wura bush nti before meti meni na ni se kana wura ya tia free lane mo nam hase eba na me board ba ba o sha de o ban ya se ba ke bia ye wura mo eni futi eba obo breaker na break ni chi
na wo dia afam that who said the do no dia na enya wura ebi anka enya we kura wan sha bi anka sorry dan we mu ebi edi be wura street ba we ne ahosa yese amina nti ama yetuma atuma chiya to na dia kura chiya we be 5 something 5 something dia chiya we kura cho me driver dia wase mimu afeni na spinal cord na ho akanti o mu di na ko hospital nti me kwa no me wa me so me hwe se bia e epadaka no ye yini ama mabuwa ma ye yini pana o mu ho aka mu ni bi nti afefu na ye na so me ka ho bi nti ye ansa na me kwa hwehwe na me so me di ni akwhwe ye ko nti wono de ma de si ama frɛ no ba wamfa nti minim friend wono to condition nti ibi fe ye wiye ka no ni se bibia ye tini se bibia wiye kwa to se si ami gina ho de bia minim ni wonam de bi de ba se si apa de se ni se Elshafo metini no edi kotie do no na so municipal pia ruade ma National Fire Service dum judgment no Openi ADO1 akono pare ohene Daniel wono so di twudwa ya wo kire mu wo mu ipra dudu ipra ye na fe se de bia ka no mu ye ma wo mu twudwa ka no twetwe wo mu adi firi mu ni kire mu ni between the ama ya senkafo ne se obre na wukwan anatu na obre a mesre park bebi ebeboa na da kakanya kwan ho pecha park o filling station bi no asre no ada bebia ebeba onko park a enfa oye ne bi en mama akwanhia enkosi yakodi isa na wie na so ekire no ensem abisi enyipa hwe mo fa edo ye mame no me afa no mo ye nua no mo a won se mo fa no edo so efutu a the Ghana National Fire Service mu command a yigina ha ye de ma esenkafo a omo fa kwan so de bia no fa ewia ne yimenya mo machine ya ne se omo nya nto boase ene otwen na mo fa nkodi esan se ahyeyi ene na ye pe na ye bambo ene ya hosi ene ye pe emo oman Ghana mesre na ye yina ya hye won so afiri nkwanhia ho ene driving overtaking ade a ye Elshafo ko pie mosu mu a pani kasama for the madum judgment no owura akono opare ohene Daniel ADO1 yede kasiabo no ekọ atoye mantam no emu kwasimentem ana yede mu adurei na efia kwasimentem ekropon mu na yewo na akwakoya rehosem ewo ho panyini bi a yefre no Samuel Sam wanya mfinhia no be se adusia papa ya Salome na wono enyomba ko a wo pepa wo mu kire mu a meje wo ge ebe marketing ka de ben meje wo ge oye mistake papa obeje wo ge sesi a ena papa no akoje obi ge papa ti takwa watu fa free takwa akoje obi girl friend ewo kwasimentem na papa ko ne nkanchima hoi obi a waba Salome wo se hyew de no enti wabeda abonten ne nkanchima de da abonten ama nondu abo nondu mpa mu ena papa yi kyerese ene sabre no awon e banka kanka kranti okope baabi na odin kase yagu wo kowura adamo wan hunu baabi enipa mienu firi ba ya mema kinchina wan mienu beto hye ne so a aprapri mu a watwe sekan bread knife pa ne kwaku donso ne ntohwe wono maka bom a sabre kase je wayi edi afiri wono mo a akoya wreho sem pa na eno anaka hu bie ababa wa ne kyerese ebra wote nani wa abontia wo hu se papa ne nna ne nkyɛn no ena obowuru adam ɔkɔ yɛ yadum nkanea na ɔnkonko so kanea ina wɔnhwɛ a ɔpanyini Samuel Sam ana dam mogya mu a ne ntɔhwɛ ene ne kwakudo nso ne bɛma no yɛ yidi afiri hɔ no mo a yɛde ba asɛmie ɔbodede ema nipa bae ɛno nam so assembly member wɔn potem hɔ Eric Akrasi wɔnom nya bɛka ho yɛ do betumi bi ade boa yɛ papa yi eko ayaresabia apomdi adwumayefo gina ne so ya omo gusua epre ne nkwa eno nam so ma posifo bam a sebre kase ne nkanchima Stella wo wa posifo nsem ono so bom hwehwemu ahodo akoso na papa ne kyerese onim ba bi a sa amrante mienu no wonum firi ba ye ne hwehwemu kakra akoso na kyerese se ababa wa Stella yi ne boyfriend bia wo no no enete kwasimentem honomo se ye papa yi nti ana se den wafa kwan bia so agya krachi ya enu na nipa no bi ekeka se ebetumi a ye saa krachi a
wɔne Stella teɛ na wɔkɔkɔhyia ɔpanyini Samuel Sam ya wɔagya no yɛyɛayɛ no ɔno nenam soɔ ama saa bere wɔ mo atumi abɛdi ne saa wu a ɔpanyini Samuel Sam ne ntɔhwɛ ɛne ne kwaku donsuo ne bɛrima no deɛ yɛtwa ɛno akɔyɛ awerɛhosɛm paa ɛwɔ Kosimenten. Ɛdwɔfo awerɛhosɛm no bi nie ɛne ɛno no yɛtenkenkan so ɛyɛ bɔs mu adɔbɛn sɛ mo nsom do kuma na yɛbukɔf nkwanta south no yɛkorɔ no ɔti mantamu sabra beka sɛ kuro baako a ɛfua na wɔnom ɛwɔ ɛyɛ berewani ase kuro no din ɛno no nkɔda mmienu maaya mmienu wɔn mu kwafuo mu a wɔn mu ama wɔkɔɔyɛ a wɔama bio kyerɛ sɛ ayɛ awerɛhosɛm ɛneɛ baako a wɔyɛ pani wɔanya mfirinhyia no dunum ne din ne akwalu amifa ɛna afei baako a ka ho Emmanuel Johonu wɔn wɔanya mfirinhyia no nwɔtwe na yɛkyerɛ mu a na kyerɛ sɛ kwasi ada nwummerɛ no ɛna ne maame nom ɛsoma a wɔn sɛ monkɔfoɔ mu wɔ na bankye baako mmienu bi agya n'akyire no monkɔ na monkɔ famra sisi ntinkura de hwɛ a yɛ wɔ mo korɔyi wɔ mo atwɛn wɔ akyire atwɛn ofie nkwa no korɔ yɛ ready na bankye mai ne de fufu edi mo nim rikara monkɔhwɛ sɛ ayi akwalu ne Johonu wɔ mo de na mo yɛ ntira wɔ mo akye wura mo saa afi etubɔfoɔ ma wɔ korɔyi a abusuafoɔ yɛkɔɔ ne nkura yi wɔ mo amu na abiabiafoɔ bu yi kyerɛ sɛ wɔ mo atoanse do de sikan yɛ dwudwa wɔm tirum ga ama wɔm nompe nyinaa abubu akyɛ sɛ yɛawerɛfo sɛm ti ɔdɛ ne bɔfoɔ no korɔ yɛ ano sɛ bu nkɔmpɔ mo mmra mahwɛ yi akwalu ne Johonu na no ɔka na nwona mu gyɛkyɛ mo mmra na mmra mahwɛ ti mo mmra mahwɛ no a na kyɛ sɛ akɔ yɛawerɛfo sɛm kora ne da hɔ ɛkagyaa ya ɛha dwen prɛko pɛ no a na ne wɔm to aposifoɔ fu sɛ aposifoɔ mo mmra na mmra mahwɛ adwuma wɔn ba yɛ a wɔn nso ɛbɛkyerɛ sɛ sɛde wɔn hu no deɛ wɔsɔm tabiri mu no nyinaa nkwanta municipal government hospital ɛmukurabea wo na yɛde wɔn ato sa yɛakɔgya wɔn ɛwɔ hɔ na aposifoɔ kyerɛ sɛ wɔn bɛyɛ ntɔnkɔsoɔ na gya sɛ nhwɛmu biara na wɔbɔ sɛ wɔn yɔ no sanse manfoɔ a wɔn mpɔtɛ mu de nyanya bɔ wɔn papapapapapa nyanya bɔ wɔn o yɛ aposifoɔ wɔn frɛ aposifoɔ sɛ atɛntɛn no ɛnyɛ ntɛm so kura mfama wɔn na deɛ esi kura no deɛ yɛn pɛ sɛ esipɛn ɛbɛyɛ esipirenu na akɔfa ama ne bia ɛde abayeɛ adehyia nana yɛde pɛmto brɛ kasɛbɔ ne nyinaa esie ɛde ama wɔwie asomfoɔ ne mmienu asonaba ɔhene kwabena boatena wie mene menua abrewaba Kofi Twumasi ɛzɔfo yɛ so ama akora to so ne mum wɔ birthday baako bi wɔ ha mede twa mu birthday yi happy birthday to nana ama wɔwɔ Kumase kwada so ha ya wɔyɛ hairdresser Africa 1 ɛna wo sɛ nyankrompɔm ma nkwatenten wɔwoda pa wudie nso wohwehwɛ nyinaa nyɛ fɛfɛfɛ sɛ atade no wɔhyɛ wo no atade no deɛ fadi wo na wonya nkɔsoɔ hallelujah amen ne mfa baako ntwa toɔ ha na yɛn sɔre special birthday called my Reverend Frank Arthur or your General Overseer Passion Vine Chapel Kumase Crow from Wayfree Gabriel or say so for penny or say Uncle Ponshira and a whole bambo and then in Kwan who Sane say encounter. Amen. Yo, I'll cry in Kaidin try and so Apomode mapadie enoane hepa plus mixture. Apomode mapadie enoane hepa plus mixture. Hey, unia, Pavi, and the black smokes mixture no. Malaria dronana. Ani, say nam sa. Ubeje di sa minim wife nyina ye tested positive. Ah, ye num bie no. Say a cool malaria one nyina. Am ye nyina negative. Adie ho. One ma ye hepa plus mixture no. And what do we aba? Cynthia. E was a immune system. E strong de bia. Enti Pavi. E support immune system no. Na plus mox no so e to malaria no gu. Malaria symptoms. E te say etipaye, afiafie, wonu mu atoɔ, ahoɔmmerɛ no mu sa. Achakura 4 days na Pavi and the plasmox mixer one no to malaria na sekura anya sa dia ko hu doctor for 0542 778572 and 0542 807907 magie dure di pa Pavi plasmox and hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu kan our pharmacies na heba shop FDA age edwede nkrato yatum Hey, Opani, Mashusha wache. Se perfect series books here. Oma mi koto bi mame mano. Owe jajai. Abua wa mo se what to make in kai kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de nimdifuo ene che wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP, nina. A free basic 1, equasi basic
6 English every basic 1 Equity Junior High School near Bane combined store or when you be English nom and mass nom me say books to be anywhere perfect series any be na GS any naka and so am approval into your battle pian koto be maneba and na so we there so ko be kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a here wo mo a atufo nko aputuoja station ho a enkran dance mine first stop any omamu ba bia ye tonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kra na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pom mudin wo hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wo so wo ye Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo nimfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobodra mapa. FDRG edweden krato ya. Odofo, mama mi se wasem o. Da ben na ope brese. Ukohwe onipadua mu. Sede onipadua na kwa na hoodin sitie. Obrebo, osa, cholesterol anasa de dudu ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre, may comfort by grace. Medical Center di amount say enhwemu bia bramien chen ma yen hwemao ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de coffee tem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomoti ya se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem nyetimi aso ano by Grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe osekwadwe area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati. Quantum pun mo sir orni marika na o okokadoro Asem Beba yanbisa pi taka Asem Beba Dabi woha wuko tie hefa piao adon mo bruhura ayeye me na hyenkam ise nyuma obia ni nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na oyeden ohweso edidigi OTEC nyamema wonyuma no enkoso openia wo pie adwuma no enkoso nyinkyere enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye madwuma no wo mu nyina da papa mo won ahoɔden ye omo dia eni se ame no kasa no pɛi enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm ye wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwe bi pataya sɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi so wo mo so na ni asɛm wo edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwonu tuturo onso omompa aba omoda so gusua eye waduma na papa we die ne chense we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia ehumɔborɔfo enyanka papa wa yi bi OTEC mo nyinkire ne duma ni ntumpon no mo so fa botre odo ensema ya no mo tika
ɛyɛ futu sɛ mayɛ no ne a ne yɛ adene kyerɛ sɛ wɔn mu anim ase nyɛ saa na wɔn teɛ wɔn nka sɛ adwuma na wɔn yɛ no mmara wɔn mu obi anim ase ne mu yɛ kata yɛ na yɛ na wɔn papa nka wɔn ho efiri saa abere do nhwiri kɔpem bra wɔde obiara bɛkɔ na wɔde ne baba bɛtena ase a sɛ de bɛyɛ a wɔn bɛhyiehie na biribi atɔ yɛ no awurade wɔn ahoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔn ma nya kokoduro ɛmfa nya kɔpem bra wa wobɛpie wɔ anim onyam mu adom no nti amen Kwame, ate say Yankopon adomeja. Uye Togo ni. Mpacho ani. Ufri Togo Krobea so. Ifra agwenyive. Agwenyive. Ote teka yija. Mpacho ani. Opa pefie. Mpacho ani. E hobi na uyi asase ma awura ma awode ni container si ye. Mpacho ani. Wa na abobo container ne ma na na. Mpacho debi. E yo no ani sika. Mpacho ani. Confirm ya na deny. Oni obey awo. Mpacho ani awo. Onene wo masɛn mienu confirm ya na deny wakada sɛ enkwada ne nyewma me pacho ai nti ubeye DNA me pacho ai efri hɔ no a wo ka ayɛ no wa ma nkwada no sikada pacho de edi be sɛ ni me fa sɛ kwafe okay aba ya isa confirm ya na deny o papa firi mu a mo koye na yie wɔ Togo ɔbɔ wo ne wo sesa besia e ma mo de koy me pacho what you be Mpachoani akasai metua 2000 enti ya ampasa aka 45 million Mpachoani okay confirm ya na deny the make nyina no is on record enti dwene hu yi ansa no akasa ana deny say urei kari sika free kumase ebre o ma de ko han dan won kran o ma miska ne mo ho ne nkyeremu ho o ma uska enti ya ai so o ma uska Emma de Kohan dying. Sa confirm ya na deny. Says I dine no a Kohan no time one so now J advance say to free. Okay. Afei confirm ya na deny. Confirm ya na deny. Say we ordinary juma free kumase de bre on crying say ye. Pacho de juma ne ban crying. Okay. Afei sa confirm ya na deny. Say ni momo sika 80 million. Ewo ho. Ewa adwuma ni mu pacho ho ne ebetimi akyerem obetumi akyerem na sika wo ho ampa okay edan no obe han ye no sa confirm ya na deny so oto air condition e de be board dan ni mu pacho oto mattress to mu pacho onini mienu ka bo mu ye edan mu nkonwa set a wodi ni 15 million eso so mawo pacho okay owo ni flat screen ni decoder microwave, mattress, washing machine, ni showcase, ni stuffing chair, AC, cylinder, spray, shirt, singlet, boxer shorts, slippers, and an techno spark phone. Confirm ya na deny. Ni nyina wo ho. Pacho before say obeda just wa wo kokosia no na wonyem na ade kosia. Wo boa. O si nemu ehye. Wo boa de num de mu nemu ohye sija so. Oboa. De na emu ohye sija so. Oboa. Say kire say wonyem. Wo boa. Wa musa o se mu ohye. Mi do nya me kama ma ne hu no bo musa me hwe. E na saa akwala na wo ka no kora ono to ne nsansia ne me sa mbaba no. Ono kwa ne nsani bi ono kwa hu na wo hu do te wo no. Ono anka so onim se de wo ka sama wo ka no. No kura bi enim na to wo ka no. Yani osese me ba ni didi a ende mo ha one se munjanu onu de me ko me papa mo ntimi kwa kanche me papa mo se waja me na mu wakasa me betena sire mu wan yi a me ntimi enti e ba ne se o beti a warija ye na afiri me ma no ne papa se me ba unim nyansa pa o wadwi mu do no ma so se de twetwetwetwe me ko me papa mo no mo hu de me kwa ye me papa mo kura man ko bu o mo because me papa mo se me betena sire mu wan yi a me se me ntimi enti eno no ma fa bu ama o mo na me pie na papa no o mo sire na me se o papa sa na che se mo plan se wo ba no onko jaame na muntimi nka ntimo pesa mo te awarija ni firi ma no ene papa wa ya ade papa wa eja so a untimi ndum ja na wo boja ni gum papa na edel omo pie ma no amosimi di o matem papa na simi di na atem oya den na ohu na ibe sheet no na masiesie na mato bed ne kama na me ko ntime ba no na ma ba behwe ntime ba no na oba hu nso ogum se me ne danti mi hu nso ogum ade ya cha mi hu o de na hu ne sei ne tie nso bi agu be sheet no ho ena bi nso ho a ode ntomago
omo de pepa omo spends ni wi ano ato ahye mpaase enti me ne be ko bi ho kra be mi ntumago miensa me ne be ko bi ho kra ma ne sesae ene o se o ka che me na odi pia bonte na oba na o ka che me se wa kosie wa kotutu amena de ade na hyem ena me se se enya no kra ye de na o kotutu amena na o de ade ni hyem enti na kola ba ko ne kosi mi ena me hye da fa aduro na me se na aduro we ye de aduro na o se aduro we de ye nom de fa mma o ena o se na me nya no ena me se o me fa no ani mu ha ya na o se ya ende me fa mma no na ono kro wo match wo honom na me se daabi me mfa ma enti sa nduro enti na ma me hu se me hu aduro na ma hu se aduro we ye nom de fa mma ebia me wadama wo be hu na oba aba honom o se master kwadwo na me se wo nya master kwadwo na hwan o se wo ya madamfo na me se wadamfo wadamfo a wutimi wotumi se wutimi bowura ni dam sample si enti ma me yi ni nika na me hu condom na me se enti juma awudie ni ena me fa condom na eyetu ena me de kɔ asɔre na me kɔ bɔ sɔfo na ma ne se de o de condom na dura asɔre dem me de kɔ ye nana Krobea me de kɔ ye e de condom na kɔ kyerɛ wo sɔfo me de kɔ kyerɛ no condom na radio o mo kra be pem ne e da so wo sɔfo hɔ unim do ye ka men nya ne hwe hama na ofa no nipa na opata esi jaje ba kunya we nya ogina mfimfini nipa na ye so otwene ho na o sete ya de mi anso obeto de ne de damaji mani ko minim do timi ye opeso se me life wo wi asikrampo chese be oba bia ampemi o se me krampo na afono me se oje menene ntamu no twe na obi tene ba bi na se oba bi be wa amedia e na obedamaji me obedi medam samum na opeso ye me opeso obo mani baako minim do timi ye nti oyes anu a wanti man to na hu se ko to abome be fo wasunte ma damaji me misisi ye ana me ye na me so ne nsa na me gin hama nti ne won pese obegem nti me ye hama ne se jem na hama no ano no fa ne nan enim ni kotodwe anim on se me ye ne sei jem ne fa ne kotodwe mu ya ne se opagya nai ne skating sei na ne ha no awotre mi kura mi yam hye me se ama waya am wo plan waya am me plow because minti min plan say da se ayon se me de hye no on de ntronko a ni problem na ye ma onya kwenya oba wa bonte oba me bola even akropon ya betena area ba ko ayete ofa ma me ensa mi donya me oba mo fa echire we na oto hosa no oboa no ho be fu obi a o area obi a mpena asem tro na wo twa me ntro obi ontimi nkyere me odiaye me girlfriend me waru biem what do you baby a open fa ko medi what this kan nyina wi me the plot sika sasisika nyina wadi nyina wi amedi wala de me ko homba bia ni sasiso we onu adwane na wafa dwane onu ade akyi na wasa ko hwegu we ondi dwane ade akyi so ondi so plus you ready chese onu adwane na ade akyi ano wakohwe no ano foforo obeba ye nsem original ni sister se me nya oba ye wale me malam no ya ifro no se me disika no ya prema nsem papa we no to one watete me ni ne busuafo nyina se me ni na busuafo nyina ye nye free na se me ma sole na ma san ba ho se wale me ni ne ye wale ne wale china na asa we ya ka no busuafo no omo hwe nipa omo ndwene me na be ka sam na omo fa ebe nipa no ka wo adasa wo de wo ye de ye wo ha wo ye no sa me kire na menya omo de omo hu wo ne oto hu a obukwa no edru ewu ase papa ya wo kasa na nimi sa menya papa no hwe me a otohu se me menye enya wo de wo be ka no na busuafo no sa menya omo be kire be se ja wo yere no ye wo na wo me bro jira ma ya from Thursday me bra no ko school tanoso me ne ko campus me bra no so ka sha me chen sister Bema wenya 40 years I won wale we problem uswa enware no de bia me kan sem we me bra no hu an ohun de ewo wo enti wa hu se emema ba wo yere omo ba no ho ofa mpana a wa hu bi ma hu 3 times physically 3 times asan we ya wo kana no ya no mi donya me ne me salami ye ne me maami a wada fom utie nkanya abotre na me nyae na me dwene nsam bebre ho nka me kunipa ewe awo ne dem ho na me koye no ono be ma na da sore ena okwa koto dwane abra be ma no nti ukoto be ena me koto be ma no nsuo ne bucket ne pankase e dia si ho no ena odi ntoma safom ho dwae ne dem ho dan no se dan ketua bi ena be ma na amenangi no ho adwale ne ho wodem ho e pepa no ho I de bounce up and also atena mattress no so e sire nku bibi na de me ko ho se nka me ko he nkora me ko duru nkora no abonte me ko duru yana na veranda no gate no
omatum anloko ena me pia na me wura ho na me dem ho na me biese na be ma ne te ho no mo ene ne bossa pant ndike ntu ye dai ena me nya bo tre gina ho no na minti ase me nim de chese me hu de me ye me ho chese control me ho ankasa ena me bisa be ma no o start di tro se o no ofiri kropon ha o hu se be ma ne te ho ene ne bossa pant ne bibia ne ke o srenku ama tre so ni ma nyina da ho ena nsoro ne bucket ne pa ne nyina ne ono to ana wa bie kata so sen kan so ni petina kan gusu no ne nyina da ho na me fa ntoma esi na me hwe na me sa de to afide me so to ki se dem ho sum ka ho na me afide na me hwe dem ho na me hwe na be man da tam na be man so sore e kin hono na me bisa na question sta o be ka cheme so ya bunni o firi he o so firi bonchi o firi bonchi na de o ba dem ha sisia no o se an o ba na o ya na danfo e no no be adwuma ana a se o ba be gale na me se o ba gale ntu be gale no abonten ho gale ni ho e na dem ha so gale bia ni ha ena dem ha ena ugina manaji pan num ile yei ye ba besom na ye de adesua ene ade kire dwumadie no ene ye de ba besom dwumadie a ye die da biara da ye ka wa afidie so de kire adofo ye ka de kire adasa ene omanfo nyina se ye de sua de
de kyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛno nti na wie yi a yɛhyia nokorɛ moma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba abɛsua deɛ afei yɛba abɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ wɔ afidi kɛseɛ yi so ɛna wie dwumadie yi hyɛ ne nso sɛ sɛ woba yɛn social media handles ne so a dwumadie ne twagu ɛwɔ so sɛ yɛ Facebook ne so a hwehwɛ Otech 102.9 FM sɛ yɛ Facebook ne so a hwehwɛ Otech 102.9 FM na wohwehwɛ na sɛ wuhunu a wadama ɛyɛ ahyɛ hyɛ ma wunuanom enya adesua ne adekyerɛ dwumadie no bintie hyɛ ma wunuanom nya dwumadie no bi nso nhwɛ afei wadwenkyerɛ bi a wowɔ no ɛna wiei wode bɛtum ɛwɔ comment section hɔ ama yɛn yɛbɛgye na yakan no kama ɛwɔ afidi kɛseɛ so ne yɛde ama wo ɛna wiei wɔ YouTube ne nso so a hwehwɛ Otech 102.9 FM ɛhɔ nso saa bere yi a yɛka sɛ yi dwumadie no ɛda mu live na sɛ wo join ne a wada ma kɔpe link no fama wo nua onua mfama nua na yɛn nyinaa yɛnsua deɛ nkyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidie yi so na na wie yi ɛyɛ ahyɛ de nsuo sɛ wo kɔpe link no na o like yɛn live streaming no na o follow page no o like page no ɛno bɛboa da biara da yɛbɛhyia no ɛbɛ notify na wo nso atumi ajoin ne wode wadwenkyerɛ ba yɛn nyinaa yɛsua deɛ na yɛakyerɛ yɛn ho nso adeɛ medin de Krobea Nana Yaw Asante ɛna wiei apɛsɛmakana nanie awiei ɔgye aman nie ɛna dai Krobea Gyata yɛbɛma yɛn ho yɛahyiahyia ɛwɔ afidi kɛseɛ yi so ɔwɔ adeɛ kyea me yɛahyiahyia yɛagya akora ɔho te sɛ nyankopɔn adom me ho yɛ paa nanso so nyankopɔn ne adom me nso me ho ɔden yɛda nyankopɔn ase ɛnɛ yɛ kuada ɛnɛ nso yɛ da foforɔ yɛhyia sɛ yi a na yɛ adesua ne adekyerɛ ɛnɛ wiei yɛasɛ ahyia bio yɛba abɛsom ɛyɛ kwa me ho mpom te sɛ na adom ahwɛyie ɛnɛ nso adom wura no ɔde adom me ɛnɛ wukuo biribiaa ɛkɔ so deɛ kama nsuo nso agugu ɛtɔe wɔ ho me deɛ me hɔ na ntɔ mfrɛma na ne wɔ mu yɛdeɛ ɛtɔe de mframa san baeɛ paa ɛtɔe san de mfrɛma baeɛ saa nsuo no mefrɛ no akwadwofoɔ nsuo deɛ ɛtɔ anɔpa saa no ahomakye no woanhwɛ yi a wontumi nsɔre nkɔ adwuma nokorɛ na woankɔ nso aho ana ɛkɔ ama wo papagye ka asɛm bi ɔse saa no ma antu a wogyina hɔ ɛyɛ nokorɛ nso meka sɛ yi woana wokɔba mɛfie sɔre o akuri ne ho ɛhɔ na wobɛhu sɛ woayɛ mfomsoɔ ɛna wia yi adɔfoɔ yɛhyia yɛba abɛsom na nkɔmmɔ a yɛba abɛdie no nyinaa no adɔfoɔ ne adehyeɛ yɛka wɔ afidie so de kyerɛ mu sɛ yɛdesua adeɛ de kyerɛ yɛn ho nso adeɛ na ɛna wia yi adeɛ baako bi ɛwɔ ateasefoɔ asase yi so sɛ enipa da sani wanhyɛ ne nso a ɛmmoa wo ɛwɔ asase yi so yɛkɔ a yɛba yi yɛnamoa nkonam o maame wo ɛde waba asase yi soɔ no moyɛ ntaafoɔ mpo a mobaa ne nkronko mo amamum nya yi a yɛka wɔba ne wo adane a ɛyɛ ntaafoɔ nkwadaa ne mmienu nyinaa ti aba bɛtɛ ɛnyɛ yie deɛ bɛyɛ biara no webɛdi kane aba ansana wei ne nso atoa so sɛ kɔkɔba sɛ san yɛ ntaafoɔ na yɛnkɔnkɔ yɛ adeɛ yi a yɛ paapaa yi sɛ sɛre asahye no bia ɛno nso koraa no sɛ yɛ paye a yɛbɛdi nkia yi baako ansana yɛyi deɛ ɔtɔ so yɛmpa yi nyimom sio yɛbaa na ankorankorɛ nanso ankorankora a yɛ a yɛba ɛwɔ asase yi soɔ no yɛba bɛhyia yɛnam obi so ɛna ba asase yi so o maame na o papa na de waba bɛdua nti deɛ di kan no waba bɛhyia wɔnom good ebi a ɔnom nso adi nkane awo bi dada sɛ wɔnom nwu bi dada nso koraa no a
o maame enso wo no nso maame ne papa eno nso ye abusua tintin mu o papa enso wo no nso maame ne papa enti wasan ba benya afa ne afa mienu esan de aba beka ho o maame wo nuanom o papa wo nuanom ne nyina no ye wone a ye ne wo no mba behia e wa asase so enhyiamu a ya yehia no ye wo stage bia baabi a yeduru bia ene de yehia no wo nyini a wo kɔ ne ye do beko school obehwe nkwada soeswe akwada no be free school a obeba fie no madam fo ne akora bia wo ye class wo ye friend na na Krobea o se sa de bia akwala de free school ba obeka na Krobea ho asem kyerɛwo enti wo maame no eto de bia na wa ye very anxious o pese uhunu sa na Krobea kro no akwada bɛn na da bia me bɛi bɛ fie a oba bɛka ne ho asem de kyerɛ me enti wo kɔ school mu hɔ e na akɔhwehwɛ sa akwada no na ye kɔ akwada ni free ne nkitinkiti mu na wo ba ne mpanyini mu obɛhwɛ no aba bedure bia JHS sa na Krobea kro na no ka ne ho asem e de kyerɛ wo baabi no meka sɛ enye one na aba bedu JHS hɔ o sɛ bɛka nipa foforo ho asem e na de akyerɛ wo na wo kɔ SS beduru sɛ nipa no ɔka ne ho asem JHS kyerɛ no wanya school foforo wɔ baabi we nso anya bi e wɔ baabi wɔntem atete now o sɛ kwa akohia nipa foforo saa kosi sɛ bi obɛkɔ akosua adwuma obɛkɔ university obɛkɔ nursing training bi teacher training bi ana polytechnic sɛ wate aseɛ wahunu baabi efiri eye stages baabi nipa dasani ubedru bia ne nipa ko a ubehia do obi kɔe ansana obi ba edifa tu trim na hyɛ ne nso sɛ ene de wabayi onye permanent sɛ oka na Krobea ho asɛm omotafuam e de kyerɛ wo maame na wantumi ne na Krobea kro no ansan ya nkosi sɛ wo kɔ university dia na wo hyia nipa foforo a wo de yankan ye ne yankasa ya brabom ne yetrim sɛ wɔnom a ye ne wɔnom san ye free ye nkwada abrem dodo sen ene wɔnom da so ye namfonom sa abre ya ye kasa yi baabi a wo beduru ene nipa ko a wo behia do enti sɛ wo hyia obi nora na wanhu nipa no bie wa ene de wahia no emfa nto trim sɛ ɔyɛ permanent sa asɛm we ya make e kada cross enamfuom abusuam empena twim awadiem ni nyina no esi bema we de medɔ no busa ho ɔyɛ first person a wafa na oba we de ye wo free mabra bomu a ewua na mewuo ɔyɛ first person a wafa na oye nipa a wodi kane a woni ne san wa abrabomu ana sɛ yɛ daabi dia ukoku ho saa yɛ den ɔno nye di odi kan dia ɔnye di otwato ɛna di obɛba abraboni mu stage bia no ba bɛkyerɛ yɛn bibi ɛwɔ mu bi di obɛba wa abrabom each stage bia no ɔba bɛkyerɛ wo bibi ɛwɔ abraboni mu yɛ wo foforo ba bɛhyia maame na wo papa ɛyɛ wɔnom ne tete wo wɔnom ne kyerɛ wo ntenaseɛ wo ria bɛgye o nante ɔnom a na de wo nam abraboni mu ɛboa wo ɛde wo ba so what you say they are permanent they are there unless owo ebetiti wo mu na mom oni a ye behia wonom wo ye monten so wo mpana ne ka ho bi ukunu ne ka ho bi onyonko ne ka ho bi so what you say they are not permanent bibia to me see they come into our lives eba be kire yen bibi enti se ebre na so wa kire wa wie na wo se wo kwa enku ho wo ho na so okun ho saa wawu nkwase awu Krobea semnie obade akra monica sa ye na nyame ase na ye chia ye tiefu nyina eda amoa tanoso Pentecost ma ezi na wo ho de boga na obi afre wo na wo yere diner mo mfa dwumadi enni agrokra akra wasem a wo kan ye emu odupa de mede kan de won so ene se woni obi enante se ye yonkuom se ye nkwada abrem se ye mpanimbrem se de wadi kan na se woni nipa no entem tete a ye asusuma na nya wo ya ema na nya wo nwanwan so enti fa hye otrim se nipa bi a wodi na hye bia no montem
ebetimi atete so otimi de saa ne hye wadwen mu a eba ne saa enye onwanwa bi o efiri sɛ wadwen ho pen efiri sɛ Krobea Asante kotoko sɛ abusua dua nko a ne ntwantwene enkane na me maame ni ebi ni hɔ enkane na mpapa ni ebi ni hɔ enkane na me nua ni ebi ni hɔ enti eno de entimi ntwam enti eno de fa hye wadwen mu saa na emom enkane na madamfo ni ebi wɔ hɔ enkane na meyiri ni ebi wɔ hɔ enkane na me kunu ni ebi wɔ hɔ enkane na me mpena ni ebi wɔ hɔ enkane na me teacher ni ebi wɔ hɔ de wɔkyerɛ wade wɔ P1 no sɛ de ɔbobɔ so ɔno ɔne ba bɛkyerɛ wade wɔ JSS yo ɛna de ɔbɛkyerɛ wade wɔ JSS no ɔno ane bɛdi wachi akɔ ɛyi so SS ana sɛ wobɛkɔ sukuu pɔn suapɔn mu no ɔno ane di wachi da bi ɛmma ne saa ebi mpo a P1 to P2 no kura nya wɔ no a we kyerɛ sɛ abrabɔ mu no saa ne Nyankopɔn akyekyɛ no ebire bia ɛwɔ nea wo ne ne bɛhyia ɛna ebire bia wɔ nea wo ne ne bɛdi entity mu enti ema ne nya wo nwanwa sɛ enipa a wo ne nam sɛ si ya akora no ebire bi bedu na wo ne ne ntɛm atete ba ne saa hunu sɛ ebire na so sɛ mo ntɛm tete ɛna tete akora wei ɛna me de ka wonso wo de no mo piafo me da se na wiai Nana Buadu wa join the show no all the way from United States of America. Osi abusuame mam good morning. Good morning. Man Vernon for I believe so be a ye Nyankopon adom. Love you guys. We love you too Nana Buadu. And Nana Bo Frifa and was Ana Krobea and we so ye bi. And se wo ba YouTube ne so a. Me ne me master Alasa ewudu idrusu nom. Sofia sama nu sate ha akra Krobea yenso ya ye krado se nana ye ba besua de na ya kyerɛ ye ho nso ade ena wiai Philip Frimpong Philipo kwabreka se mo se akra Krobea kras na asomdwe na nka wo na nto Ghana so na akra wiai mechia mia me ba Frimpong manso echa files me maami Auntie Mary Jenisofo na na Krobea omumfa oni agro ye da monso masse amankwa Boston no se akra Krobea upon all the hardship in Ghana God haven't revealed anything positive things to Ghana professor and the to the bia omokasa na why go by say papa obeka chiro say papa ne de say ba bone no ne say ye ka na yetwam na papa ne de wo ka ne bo hompa ye say mra ya na nya na enti to de bia ya na why na yi why na ye Rashida Mohammed and was a good morning there na me wo Kurdistan na wie me nso me tie o na wasem a waka no na Krobea edamuturo do Atanga Bernard and was ye na Krobea puntanse for yensu ye na in fact Nana Krobea, you are doing a fantastic job. And now we Francis J. See you, Mabosom Bank. Nana Krobea, Onunsu Tiu Pa. Na Ononso Emfa Wundiagro. Georgia Pia, and was God bless you, Nana Krobea. Wasamua wake Egypt yato. Nano yetegana ha. Ena shenshia muhua samua yeke. Wo free crèche nursery. Wako lower primary, upper primary. Wako secondary. Once you know this again and a move. No akwadru university, no akoshi again sa on a trempna. Wako akotoso say, is a gay ni chiti. And do akofa humadi asel woko. Any Jimmy. We'll be back at us and to that by Jimmy Tobo. The principles are the stages in Abraba yebo life bono. Wantiasie Nana Dreamsa. Okay, manisa. Ye pa manipa ene. Wetie sa asem we. Ebi asa akwa no. When tie we na nka won hye ne ho konku no ho da. Ko be hu se wo se esi. NSC. Onim sa asafo body so birthday ye ne. Hey, Dabi. Menim. Na wiai na Nasru de oben wo kwabna badu. Asafo body or US. In fact, or ye patron Emma Krobea fan club. Asem Beba Dabi dwumadie kwabna badu onfa niagro ene Minnesota fo nyina monka nkyere body body na Nasru de oben wo o se na awieye ne asem
wo ya no no ana se ye be heda ne aye ye be heda ye sa ti ma men ka hwe men ka hwe ansa o me te ne ka che okay enti de na wi de nana uti ate se ne owa ade a sha ase ne duru ho ne ye ya nkasa obeti enka okay enti ene show no ye heda dedicate ma o kwamna badu yankopon hira o ena wi arofo e won komodi na mewo ababaawa fefefe bi ewo manim ha sebe da bia meka wa afidie iso de kire nipa bibre bia otie se unya asem na wunya sukyerefo pa eya wunya adwempa yenkoma ayeboi sebe ensem ahodo a eba yanimwo ensem ahodo a yeka ensem ahodo a ebia ma afidie iso anade ebeba afidie iso yankopon adom ene mompai bunti enkakrakra ututu ya na mo de siye se wutumi bie wano na woka wasem a sebe sa adwemmoni bi kura na obi di ama wo ena uhun se no mom na ye nka wo fa nanso de mpanimfo yi kan ehu hia pa eye wa ankasa ne beboa wo oba akwaba jajo eya na bi wa no kakra wabre wadigare abroso udigare dodo ohonte sai nyame adom me ho ye udide sai me pacho frame Eva akosi Eva ama Eva ama afri hin na ba ha pacho tafo wa na ofri ana wote ho eho na mete na afri hin me ye vegetarian fi voter region anwunani me pacho na de na do ba asante mai mu me pacho hanom ne yatena yatete ye yanti nti ye wo wa ha ya wo ye wa ha enya be ye menya be 3 years ne ye ba kumasi nti yanko ye chibio hunko bio nti hunko kurom bio yanko tena ho bio batmoko mako baako okay na ewiei ama asem ben na ewo wano a wode aba manim he hawo hyase entunsi mfimfini de ne de waba me pacho me ko royal nursing na madam fubi me na ko moro market nti okọ ho na makoja no nti ye ko honum de bia ana abema bi wo ho ye friend owura nti me ko honum na mo yam se owura na o mage ya konya manentenase no mama konya na metenase wo ko suku ye nursing suku onyonko komoro market ya na wudi nachi enene ko ena amanfo boys ye owura na wo ma ba ye ya konya manentenase mpese mte wasi okay ena owura ye den ana o mama konya mametenase ti adechi ya ye koye na oje me number nti no ni me di nkom ba ase na ye fon so nkomo nti na onhume nti ye di nkomo na nti dakro na nani ye bedi SRC week ana obisa mtu ye bedi SRC week nti me kan no no kro ni kumase no se ne me 100 cedi se o ene eje fato t-shirts ni bi ene mpaboa ana meje nti na ye fon so nkomo nti ofri akra baaye no na se eya ye kwo no ma ye sa ko hu no tini edi nkomo ana ose mepe na meti ase okay nti ye meti ase no basta na ne edi nkomo ofon so saa menso so na me obi a me ye adwuma nti weekend bia me dwane ko fie ko ye adwuma na ko ye de adwuma meton ele onyo okay nti eduru weekends a no dwane free school no akoton ele onyo okay nti bia Sunday na masaba campus ebo nso Saturday enwumre na maba because Sunday ebeko church service ti sana na me ya because school no me ana me de me ho kotum ti me ana na me hwe me ho na me ni buafo bia ti mane ya we say school na me kono me ana me hwe me ho me ni obi a ti weekend bia me kofie ye den ekoton ade
na masaba me toile we na nkrofo sa hye me liquid soap na ma ya amomo na me ko class nso am ye donuts esa de ko class na ma ko ton wow enti anu na me de hwehwe me ho kakra sa enti wo ho otimi bisa me bosia se scan ya na me boaboa no tike se bia fees ba na me yi bi dia akotua ana se bia ye top handouts bia na bibi wo scan na se ye to bibi wo campus a enti acha san obi sam se opebusia 1000 hwan no boy no owura no me ba chan sa tam no anya ware dabi no onwe na wo a woye odisuani na wo a wabie wa no aka kire ne se uni buafo bia suku a wo kɔ enti wudwane kɔ fie weekends kɔtɔn ole wonyo to de bia liquid soap na woye de mamanfo to de bia donut na woye de kɔ class ma girls ito na wunya sika no o se busa bosia 1000 e de free ho okay na o kan de song obi sa me no na me si yo mate na me de man no wow inti me de man no inti okɔ trek no ya mo wo ha no makɔ trek inti okɔ trek no ma frɛ na bisan so sika no ti me kan no de asende me inti oba no sabe ye adwuma so sa per 1000 sa inti no bisa me bosia eto aso inti na me so me de man no and because ebi wo ho no ma otimi esene me 200 cedi se bo kra umbisa no de asendo tina me hu ne se bia oyobi a obeboa me tina me nso me boa no wo na adwuma mu nti ebi wo ho no ma nti edu ba bi na me pon class ampa boa no wo ye na me koboa no e ma ne ye okoboa no me pa chan na wasua ampa boa ye pa choda na okoboa no wo kwan be so ebi wo ho no ma so wi a omode be hyehyɛ rubber mi timi de hyehyɛ ma na omo wo ayi bi wo nso mo timi de ma ko timi kyerɛ me na mama ake ama no okay because no ono nko ana na eye na adwuma timi de sa ti da kro ana oye so opeso ode me ko hotel inti oka ya no mitu ne hyɛda ti da de ne duru ye no manko na o sa hyɛda foforo ti o hyɛda to aso be 4 times the fourth one no ene ye koye ti ye koye ne yekoda hotel nti adachi ye no na msa ba campus ti me ba ofri campus kowe ho me pa chan esa ba to aso nti adachi ye no no ye se yensan ko bi no mso da bi menko no ono no ne nanamo nanana eti wo mu si zongo na me so sa wa adwen se wo ne mbetena de ne ye kye wo ko ha adan na me hotel wa de me nko ho bio na me kan ni say adenti na kan ni sa me nko ho danti na me first time a me de akọ na me so ho de me nko ni ase yakọ enso so na ma na omu gina enim ho no na me so me nko ho bio enti me kan no so omu otututu bi enti eduru no so na so otu scanner na danfo ba akosi edan bi do mu fie ho enti ene obekwa odiska no be ma na danfo no no wa han ama na msirio to oji susu na no de ma na danfo no na danfo ne ha dan ne ma no nto ha dan ne ma no no na o ka che me so carpet na okoto no oniska nti me mo ne bosia 1000 enfa nkoto carpet mbe san dan ne na no so me de ma no 1000 to okọ trek na me friend no o san de ma de ma me nto okoto mattress no sa time ho nso okoto mattress no so o sa pe bosia na mattress no okoto ni esua nti nko pe bia so de age kese preko ti ho no mo kan ye no na me so mini bi but sa time no age 1000 ba ko se o de koto mattress no o de koto carpet ya be se dem ho okay na me so mini bi nti ya me se obi am na kakra pe bosia mo so mo adwuma mu siska wo enti ye maadwe mu na kakra enti oka mattress no na mso mini bi enti mattress no okotono to ketua enti yanso ye be wie no mso u be wie a che okọ ha wodan se ne be ya afoforo no mo beba no mso benya be bia ede abeda na me no wo kan na so ene member tena ho se ho ni ben school no ana eja me kwotena ho no mene ne ti mo na nyinsen bai sa tam no wie school no school ni de me wie September ti won wie me wie
ti mu bewia momo kotena abonten wudu level 300 ema kotena ko ha dan wa abonten enti wo kotena boy ne nchen de na te so akwakoye ne yere automatically ne maame nso ya we okay ne maame no kro maame ya liquid soap bre ne ma ne ton enti boy ne ya ade enye kra mtimi frɛ maame ne so ma se ni sei na already I am. This and there wabenya automatic access to everything of you. Okay, and then nyinsan bam. Inti nyinsan bam no yɛ me nkoyi na me so nyinsan ne de me nyi. Na me friend na maame mpo bo na mane ɛsɛ ma sɛ ni sei na owura yɛ den aka na maame ni so enfin no. Inti maame ka sɛ maame enfin ti me so me yare no. Me fe sta na me da efie ni ntosuo mu onyem no de na ye wo no o story na pa na okọ adwuma o ma misika tina danfo ba ko ne ne ewo ho no ewo fie ono so ti fie ho bi na danfo no ha diamond on na ekọ a no wa ma misika so bi age na isika no kro de ma mi ntimi story nkoto aduane ne ti meda ho nom saa kopem se anwumre obeba tebi ho no ma first na anwum oba ntemba me banyem ye no ma me da fie na ayim obebe enwumre be 10:09 mu hono oba nso to ntena dem no akotena na danfo ne hono to ba be da bia be 12 nti bibie na danfo no na me friend se me se na onto we mrem to na eto brem nti obema me 5 million se me fa nko yi nyinsen nti man asa me ji scan de ba ma nya ma adwen se me kwa akoyi na me scan ko hospital ono ni nyina so ano ono pese odi yi nyinsen ni go ne yedai no se ai me nyinsen ni go na me wie school wi ane atena se aprane awo no okay na de na time ano ono nso foul no sa time ni mu no mo amprane enti e ho na nkodo abetumi aprane se bia ma me nyusu condom ana se me mfa ngum me yi afrim satam na ni wurafi ubisa ne saa na wo na opese wo ne wa na enti ada na wo nso wa ma ho ban kire se wo je nurse ntete me koto eduro kra se me no but eduro ne kra da so da ho bana me sa no se e shaase no nyinsan shaase no na nyinsan ya shaase na me nuru ansa me se wo ya akwada a wo ko school eno akwa akohia bema se watu aba betena ne so frisen ka wo ko han dan eye ne kwa so a na wonim se wonwie school na wote be ma so ide be ye bia sabi o misrameka nkonkola kakra be koso na wonso wonim sa na wo gentete kra be ye nurse ni na ma ho ban se be ya wonyem pacho me ko to edro beto ho no but arefi enti man fa edro no de wo de bo ho ban me pachan ise nkonkola ne ye wo de nti ama wa no maduro no okay nti o ma 5 million se ko yigu mingo yingu nti me de 5 million ko hospital na ya na jo be 11 no ni edemo oba no akotena danfo no nti me so me hwe de ya me na mayemre because me num nsuo kra mefe nti na bibie ni me honom nti maye dehydrated na me ko hospital nti me ko hospital no mo kra ye se ada wonko na wote ana na me se anom se why am I saying na wonko na oba hospital ti me call doctor no honom na doctor ni say nsuo ba akokora ni me ho nti e wo sa o mo geme eto honom di nsuo si me so nti e honom na o mo di nsuo miense si me so na mo wo me efie eni ntosuo pane enso so ti adechinye no ma me koye lab ni ade nti o mu yi me adechinye no mu yi me ba efie ba mu yi me ba ye no o mu twedo ma me kotoye ti me koto don still na de ye me ana eye me nti na wo se me ko baby ayeti ye wo baras na me ko nti me ko honom na no kra me na mfo bi na be fa me firi honom no ma ye mere na me fa no de me to Prague na straight to military hospital nti won so ye ko ya no mo je me to honom that day na won so mo din so 5 ni see me so mu din so 5 see me so no eno so ade chin no mu yi me to mu yi me no me ba fie still na de ade na ya me ana eya me na me sa ko on the 2nd January na me sa ko hospital na me so edro na mo de ama no so still na nti omo hwe still na masaya mre na omo sa je me to sa din so 5 see me so nti na afi de edro no mo de fa me veins mu because me se me no ma na my mre
ti no mu de do ni family vein ti me koda hospital ni na me frɛ na say ya jema to hospital na wo de kakra ya jewa to hospital kakra ya jewa to ti say scan me nkofa wa hin me nko wi ana say me nkofa wa hin say ayin na me won recording wa hanom enti last hospital crime koda ma me bu ho ona e bomb bosia na misika sent obo bosia 2.5 so na de etwa discharge fee enti me baaye no ye mi am bet na fee no scamba bibia ama na se what we free nchen aha me yare ye no me besin ko so jalai honom se e honom no o tole o kwa adwuma nti menko ana meda honom enti hwan no mo nchen na ko ye wo so jalai e honom ma me nete wo o ma mete wo nti wo ko wo ma me nchen na je se we free boy de nchen e wo ehefa ha etafo no tetafo nsia ye so but ai adompom enti watu afri de nchen aba so jalai me ba so me now for ne be e ba me no kwa no mo be hwe me nto mo ba na ma ye mre no mo se da bi ti ho no mo de me to prage mu e ko ye ho hospital ni ti me ko hospital ni de ma ansa ama ne nchen to aso enti na scam ba bibi ama o frɛ na osia woni bi enti da kro me ho ye den kakra na mba na me de beto ne master osu adwuma wɔ ne ho me de beto ne master nim se ni se na ekɔ na me ni owura afanyi se ni se na ɔde ye me na no master no mo frɛ no na ɔmo ne kasa na ɔmo so gay you na no ho nyina ya ntem asem da sisi anyi nsen ya ba no afi na mo asem obeba na ɔba de wo de ɔmpɛ no kra na ahye ne ma ne nwo ɔwu wi a onfa ne kwan na wonso fa ne kwan na sisi a wo de scam ban senate no mo tu ne fu a waso wate ba still na ne scam inti me ho to me na me sa ba ho no ti me kra me ba ye no asesa edan ne lock no safo na wo bi no me wo bi no me ba ye no asesa no inti wa ma me ba ye so wa ma me kin ni bi na me de to na danfo ba ko enim na ti na danfo ye se mi mbisa ni kin no ti anopa na me ko class na me bisa no wan kasa me ho na me de me kwenti na me pon scratch me twen me betena abonten a manwumre oba ansa na menya access radem ho no na ti dakro na me de 2 year fere anim se ni se na ekọ tenwume no mo frɛ no mo se ada na wo yesa mutune ne kasa ya na nwumre ne de oma me kin ni bi so oma me kin ni bi no so na afi de yete dan on kasa me ho on kasa me scan so on fa ama me na me sa akọ ne master mo na ne master mo friend no mo so sisi ano ne oba na nyam sisi ano na entokwan so ba e ma opia me hwe ho ma me ko hospital ti me ko no mo se hwe na ma anya adwumaden ntina ba me ho ya den kaka na me ko ton ele wonyo no mo se hwe na ma anya adwumaden ntina me nko biom no mo se sisi ano na akofa ba se we pia na ma na hwe se hwe na wa anya adwumaden bi ele wonyo so emu edu ontimi ntua nti ede bia se na ba man na week o ma me 100 cedi no mo se da bi oba no wonyem obedi na kono de ne enema bebre nti wodi ede no yesere wa ye ne 40 cedis man oso wontimi ti 3 days nanka 1.2 omo kan oso wontimi nti that day ne de omo kan eduru ba bi na oji 2 mu nti that day no de osenne me 1.2 no for 3 days. The 3 days in the same. Na me na no dem but no de me did it ka ba ma me o de send them phone so. On some fe bi to so. Na makwa akoyi. Nti that day o de 1.2 ne send them in 3 days no so send 100 cedis. Na me ka che no master ne so obi a yanka asama a waji atu mu 100 cedis na wodi a send for 3 days. Me ka na master ne de 20 cedis na eso so emaame ne neja mintime me ne da te dem dada de na no nkasa me ho onti girl ani eso nso mumpo on kasa me ho onye hwe nti nsuo kra na ebula first ashate na ebula na na ne yekoto na me de koto
ne master mo no mo so da be bula ne de obi onyem de ontimi ntuntu mo sra na nsu nde ya onkobu mame because me nyim ni na no na na eku nsu na fe de mbenye mo ye no onko nsu ni biom and omo kan no see you but okon nsu na ada ne bu befu no onko chemia na meko nti me nso so niema e wodem hu na me de chance ni bibi adomara de okon nsu na me na metoy nti ne yekon nsu ogu adomara kanima onyusu tino bucket kitu e nti de bia no akobu no abedware saa onfa ne nsa nka me bibia se bo kura ya media onfa obesi niema rubber black esimu niema mi wo bi wo nso onfa ne nsa nka me de obekọ abonten akọ akofo obi de no de esimu ti enwumra bi me ho no mana na me ne girl ba akọ e wo fie ho no ti me te girl na modern TV kro ma me nso o se TV nyame na me tomanti nyame na me kire de odi TV ne beye ti me kwatena girl na modern ho no ma hwe TV a me nukuma na ma beda Timet ne gane tene dem one obe free again. To free again no de gane ko ye hono. Ti gane bae na asema wakaye no mpese obe kan a kire me. Na gane edi tu obi na nipa ne so se on de odi asema asomante ne ye den ka kire no. Na gane be ka se ora friend ora ka chen se first ne du weekend na me koma me mo hokoton ade sia no me nko biom. Inti gane mekancha me se be mo aso ne mete dem na miwu obesori apie jame ama mewu onfi me ai tigane ka sa na mekọ no na me so ru a me no na te dem ha inti bibia nya de nti na won frɛ me enka nche me na wode kotu obi enim se nipa no mom na enka nchire me na ai sa me de maka me no te dem ha no ma emfa hu se wu a mehwe wa ma wawu na me se a me wu ahwe me ma me wu na ochine bio me wu ana me ka senti da na entokwa ti enwumre no wa na fie ho no ana opie na okoe ti ahomachi oba na maloke gate no oba no bebu punu nani enti obebu punu nani asa na bibi adurumre bi no oya ade na me ka kire ne maame na maame se ama owura de saa na oti onti fa ne saa na maame ne ka kire me nti na menya issue bi ma na me nka nkire maame no na so mo be me na aya me de tu o manim nti asam no afede du be bo sesa asori aye ko ne se me makọ asori ne bi de ne wagya ya asori no dia time wa be nya ma o saa no nti obegya ya asori nti ye kwa asori ane esofo ebisa na se na me de meka no kran chen se o sesa me ba asori na wagyan nam ni sen na manyem ni nti ti esofo ne ba honom oba oda kru no oni ho dade no so amede fi adachi na obae nti nene Sunday na meka che esofo ne se waba na esofo no ene me eba honom to obae ye no mu bisa nsa da no mba asori se enye bibia no bisa se na de na ekoso wo ne oba ni ntemai me ma me kra se hwe na ma anwale no na ope complain dodo saa no o ka kire wo sofo no kasa gu bibi ni mu mame me ma me se hwe na ma anware no ono ne ma me aka kire ono ne so onhwe yi na wa anware wo na wo ye dai me complain obo complain dodo ne ba ne ya ade a na ma frɛ na ka chinte hwe na wa anwale nti me wo a me mfa me kwan no so mfa ne kwan wo sofo nanim o kan ne badwasre de ma sofo ne TB me pa chan okay ti sofo ne ye no oye din edina ho no yeso wo de enya hwe de atwam no mani ntwam nko wo de fa bibia de wa ye obisa ne se ma ye ne den o se menye ne hwe no mo bisa me se wa ye me den na me ka me nsam nyina de o de me fam ni nyina no sofo ne so ora wo de enya hwe de atwam no mani ntwam nko na jai bibia ma ne nka o se an de be ne den pa so be jai bibia ma na ka na secretary ne te won o se ora wa anya de so fu mu o da asori ano eno wa kasa wo se da ebe ya wo den sa wo de beche ene se wa anka se wa fo bu kra ma sofu no musa pa ne chowa tu ne fo ana afi do tu weti we jai bibia ma na ka basto na no nkasa me ho nzi edrumre bi na me chop money on fa me chop money mame
ɛna mekɔ mo adwuma mu mekɔ hospital mpo na me ya me say owura mpacha ade chi me call hospital so oniska na me so me so ya sha me say me ba ene me ya lab me say ultra scan so oniska ti man kasa no pa na me friend ne maame na me so ma me call hospital no ras oniska wo ho me so ya say me ya lab me ya scan maame na say ai me friend me sa afro maame na friend me bi o mam ti metina ho no ma na kobo 11 na me se dabi maame no nso amfrem bi na me kɔ adwuma mu ti me kɔ adwuma mu no no so oniska na me so oniska kra bosia kra apama menye de emfa nkwansa na oyi 2 million wɔ ne bag mu ama me se me njenko na me kɔ nti me kɔ baaye no na me baaye nti baaye nwumre na me so ora me nkɔ hospital kra ma da ma on bisa me se me kɔ ye akosisen na me kɔ twa scan no mo se ye oba no mo tredro ma me se mento skana ansunto mo tro ma me se ende me nkoto me ka wa ankasa zamin ta de chi obama mi skana se me fa nkoto aduro no me hwe no me ko hospital Friday me hwe no Saturday wa anfa ma me Sunday wa anfa ma Monday wa anfa ti Tuesday me pon school bae no na me ko na adwuma mu ho ti me ko na me so ora eduro ni atwa ma be jiska akoto osikofi na me ba na me se da bisa gas sai me ba adwuma osi mi nkofi wo ba wo de be ma me wan fa ma me a me di sika de ma me de 40 cedis eno abi na me sa de ko fele gas se ne de sika no wan fa ma me a me nko ti me ka sa na osori pie ti opie na na phone da na me fa phone ti me fa phone minim se na phone de onko nja ho nti oba no wo hu sama fa phone na o discan be ma me age ne phone ito oba hu se ma fa phone no se me fa phone na me so o discan ma me na me de phone na ma no se anya phone no ton ne fashion ho kopem se obewo ti master ba akokra kasa ne ho amfi na otwi fa ne sokoi nti me nkɔ na me frɛ so phone na me so se ni se na asio na ma fa ne phone no mpo na so phone se anya ukɔ fie no wo ho afa ma me na me ne nye de enkasa ti me kodru fie na me frɛ so phone na me so phone pa choma bedu fie no owura wa ha na se fama no me yam se owura jobi no kasa me kai wa amfi mi na so phone so bomidin na bomidin obeji na me so phone so no kasa so na me kai wa amfi mi no twi fam so ko share dwae na me ka share so phone so wonjio okay enti wanye anti se ya ade na esi sisi ade esi ne se watu afridem ho ana watu freedom no so ada wo betu no TV ebo ho no mo disconnect ahoma no na ofa iron ana extension board nso aye use no otue na ochechire de to ne niama so ana okoi wasesa ne nioma freedom ho wasesa ne sisi aka niama ni bi wo ho no wa na adwen se oba obefa mattress na ni TV no sisi a 7 months mu nso na mekwe aka 2 weeks ni menya 7 months mentoshe niama no so ma miskanto mentoshe tidia na apese anyamwa o sisi adam pesa yemonyamwa menese niama no on to tomame ena dan no so 2 ye light bill so ya ye kwaje no me dan no na kwa ha ye nti ewoni din mu ti light bill so ya ye fiera so mo bi so on kwaje ma no okacha nse dan no ontimu biom tinyo na betwa light bill na omo se ye komre mu a one manyem na wo se oha dan mame nti se wo tu de dan na jamede ene me na metwa light bill no nti ede 40 cedis na ode mame na no abi na me sa de twa light bill no 40 cedis no kra no ebi wo ho no ma be 5 days ansa na wa send 1.2 no se ya watu aja wo watu aja medan nim ama wonko na wote dan me na mete dan se wa na adwen so obefa TV ne mattress ne nso so na wada na mada form me pa shan na wonyimu yi wogugu so me pa cho dabe wa woda pa cho dabe sa won so ye nurse ni wonimu mfaso e wongugu so nso so ana wo na wo mfama no on edan ye tim kra on kasa me ho me kasa ne ho a onfi me
enti se ya no wo bone pa wo ye ne se wo nyem ye no o se koyigu no anko yengu eno ane problem ni nyina ana me dan ti edu anwumre nso so na ofrefre ma wo manim na ono omu di nkomo na wakoma ete enti e ma me gina so ka chene ne se so oba pempo na oni oba da na se o ma oba ska me de ni gya ye kurom bosom ona o ma se ma boni dua ti ade chen ya na na ma me ba se ye nkoda ni dua no na mo kodane me pa chan ye dear sansem krani ya semo eyasem enti se wo calculate wabosome nsun ya wanya ya wonyim di sei eno one wo kate tai se won kasa wo te da ko first from November no menyum ye na me ka chan se menyum na no ano no wangugusu biu imre bi na opia me hwe ho me di me 60 pen mo nti me yasa me kwa me china me ya china tum na ade asa ya sama me ya china tum ti da de ne pen no ne me dai asa o de krokro ye ya bro edi esansem pa ani sha abrantie bi bonyum bi o se eja kwa me ya kai me de oboy odofo fro wuhu afefefe ofura ponsa kokompe wo mo kokompe wo oso behu na ede awie na besi kokompe awie na si kokompe ebinie odofo fro de wuhu afefefe awie na si kokompe ofura ponsa eya mo hwehwe sa anwom ne mame eya o na wo mame mfa wonsan kwa wachibio na mu free school mu komoro market wo na mokoye dai me pa cho ehono no madam fu bi na damfo wo no kroni Ghana okọ UK nti no na ye kwa na damfo nti okọ na me makoja na moro market onso ho ni edidwa tinuama na odi kohia ni me pa chan owura ma ba ya na konwa ntena so ehwa na shaase ye odo foforo wuhu afefefe ewieye nesi kokompe ebinie hwe nsem no bi wo hodomo a areho but se oba benyem muntie oba kura no sebe nyimu ankasa kura no se ye kase be ma na ewo eja Peter odo na ya wo ho aduro de mekan obefo ame so kire se wo be ma no se nyese chimato bi ene oba no anya ewo ne yafunu ni mu a yafunu ne nkwa ntumi na ho emeba no mehyem uhusi na fu ye kese a na ye fabrod obi na ka o se fabros menya fabros na fabros na abehyem ama na fu no ye kese na mom se oba ne betumi anyemu a kise wo be ma wo de ho aka no na wanyunu nioma bi edi agudimu enkwansuo no ansana abetoba ama oba no atumi anyam enti nanka wompe ebai sabe nya oba nso nkoa na bone ho ban unim se wusua adwuma empabo adwuma na asua nya oba nkoa na bone ho ban be man so yensu ye boye ho ban bi obi wo ha no mo a tadua mu bo hai wompe mimi se ya meti hoi wo ya me dai mempe nanso se ye yi na wo ye yi a ebetumi ya yi aboa ma yi nso ma na wo wa anya yi ayi ya ba afei na wudwane ye so wo ye nesana na openyin sana na wono nso ni wura fi se de denti ni wura fi aduro kra wo de bode ho ba sambeni ne haw no na hyase nyina ni na sebe oba anyem mawo na umie wa no nka nkyere ne se koyigu wankoyi anwunti sebe ode ne befa sa akwa ahwe so okay ye behwe
asɛm no deɛ ɛsɛ nka yɛnya na ɛde aba abɔ ne tirim ko no ɛyɛ asɛm wotumi ɛkɔyɛ adeɛ na ɛde nyɛnsa no aba ne hwie na wo se nka wodeɛ no nka ɛbɛpiem de sɛ bɛma korɔ no monya bi ba ha korɔ bi ɔde afrɛ me yɛbɛko no next time ɔkɔba a ɔnyɛ biom ɛyɛ ne nyinaa ka sɛdeɛ no ho na ade bia yɛ sɛdeɛ okay sɛ yɛyɛ a meka sɛ yi prɛmpɛ Christopher ɔsena na Krobea akwadaa no ne ho ɛfɛ dɛn na mɛma koraa bi no mɔgyeɛ nyame hu ne mɔbɔ ahoɔfɛ deɛ okura bi anwonafoɔ nso maayɛ adeɛ anwonani ba a wɔyɛ kɔkɔɔ no wotumi hu sɛ ɔmfrafra mu ɔyɛ anwonani ɛnyɛ ne kɔkɔɔ anwonafoɔ maayɛ Ghana no yɛwɔ tribe ahoɔfɛfoɔ wom paa yɛ nya asɛm ketewa tribe bia bɛɛma nso ni suban kai bɛɛma no ɔyɛ deɛ ni Yaw Asante ni okogu Asante fo mɛɛma ni ma se wɔ anwonamam adɛn adɛn na woyɛ saa yɛbɛpɛ krakye no ɔmɛkyerɛ yɛn die nti asadeɛ ne kɔ so ɔmɛkyerɛ yɛn die ntia duabɔ ba ayɛ deɛ ɛne ɛdwɛ udimirika waba yɛn kɔ dane o ɛyɛ na obi ba no sɛbi ɔno nso well being no deɛ ne yɛbɛyɛ ana no deɛ sɛbe wo mfa ho enti na wotu agya aba yɛ a wanyem anya abosome nso 8 months yani 9 months yani sa waka no wɔ fie hɔ a hwan na mfa saa kwadaa yi nkɔ ayaresabea yɛka enke ba ye wo krachi na abɛfa aseɛ koraa ntɛm na wakɔhu ne maame na wasrɛ wo maame agye akwadaa we koraa de akɔma ne sɛ bi a wɔnhwɛ no na wɔta mo na asen kyerɛ sɛ aduru saa taamu yi ɛsɛ sɛ onya nnuro bi a wɔde bɛsesa yɛ bɛboa no amananya awɔmmerɛ ɛsɛ sɛ sɛbe adeɛ nka wanyɛ koraa no sɛbe dako bi koraa no wɔfa ne bi a bɛmienu bi ba ni nyinaa no horom abɔ no na ade na akyɛw yɛ saa deɛ no yɛbɛhwɛ moro market for deɛ momfie ni agorɔ mode hyia baako yɛse yɛfrɛ no owura adeɛ Gerard deɛ Gerard Manu Sabin na dodo na ne frɛ no owura enti Gerard mode hyia baako Gerard Manu Sabin ono na ene ne ho asɛm aba yɛnim ha no menyamo yanso mama me ska 2 times na ko hospital asa na de aka no ho na de ma de kɔ pacho menyam 1 month na me amede misika kɔ en ma anko bie ma akɔpem sɛ 4 months na opia me hwe hɔ no na me ka ata me kye ne nti adekye no ma misika kɔ hospital na 5 months ɔsa ma misika kɔ en no ano no ma misika kɔ hospital fane saa yɛnhwɛ deɛ wɔ hɔ no na yɛnka ɛgya pii akɔ abɛbro atiefoɔ no koraa di nkia te wɔn kadada wɔn mu ahu sɛ awoɔ adurowura no wabaa bɛduru dan ne mu wodeɛ wonya ba sɛ yi a ne yɛnim sɛ ɛma asɛbe ɛsu awoɔ ho no ɛnɛ yi ɔnom bɛsere yɛka ne sɛ yi a yɛka ne sɛ yi so ɔbaa bi su awoɔ ho a kwan bɛɛ so deɛ ne ɔbɛfa asere wɔ agya Peter Herbal Center na wadwuma pa wɔbɔ nyame nhyira wo na mankwane ahoɔden amen na ɔbɛdwafoɔ nyinaa amen na awia yi yɛsa so ahyia biem ɛnɛ woku ahyia na duru koda saa na yɛ sɛ obiara atɛ n'aso ɛtwe pini na fidi kɛseɛ no ɛyɛ ɔtɛɛke no na afidie wei so akɔyɛ akwanwerɛfoɔ afidie no deɛ meba bi a asɛ mekyi akwanwerɛfoɔ nyinaa na mema ɔmo yɔnko dɔ na ɔmo agye me so sɛ biakɔyɛ nyina soɔ na Kristo dɔ no na ahyɛ yɛn na aberanteɛ wei sɛ Kristo dɔ no hyɛ na anka ɔnyɛ akete sɛ saa yes nti awie yi asa so hyia biem na Krobea wonim adanseɛ no kwa na ɛkɔ so ɛbɛkɔ kyɛ sɛ Friday yi wɔ hɔ a na nurse ne bi wɔ Menhyia hospital hospital no mfidie ne nnuro no nyinaa akyi no wantumi anyinsɛn mehɔ na ne kunu de no baeɛ ɔte aputu ogya Friday ya na ɔfrɛ me sɛ wow bɛma kɛseɛ yɛda nyame ase nti wɔbakora asɛ meba a menkyea no ɛfɛ no adwubi nti mea na mekyerɛ metu mmira na wakyerɛ sie nti sɛ obi tie me na wɔbɛn Menhyia hospital a ɛdin adwubi a ɔyɛ adwuma wɔ Menhyia hospital a wodeɛ ɔmo nkɔkyɛke
wo Friday ya good nyame adom ne ho amasem good nti adanse no kwa na ekoso ono so de no ma no expert de ma nurse fo na emu ayedin no epa wo no so nti awia yi me number no edi kan no 0543 36 99 93 0543 36 99 93 yes me wo fe yase Petigo Johnson Lake Road sure atonsu agogo esere so na fe yase ni nti eni akiri kra o do abokra ni 30 minutes yeah obedu fe yase ekwan so ye kama pa eye chenkra kwan enti obi antu America mra eja Peter ho le oba wo se udru wa se pragafo no omo oni fa so ufiri komase na ekwa di fa so ho na omo lodu o Petigo Johnson wa wo so mo lo mfa mra papa no ya wodru no wo lodu na fon kra dum no fedi eja Peter no tu tirim papa Petigo Johnson no tu tirim fe ya se ne ka ho wo de na se pragafo no mfa mra oba wo de enkasa wo se eja Peter me de me fon na bo medi be jawo na makọ na afi me so ma ye ho adwuma se obi de obi se o ma wo obi asopa kanchi ato wiafuno so awodi aso se ye da kwese kube so ye da kwese mango so ye da kwese edua so kube ni anka eso da bia ankara te so tidi eso awodi entento enti yese na akoye hu ana asofo no bi akanto ma ni bitrim na ofie obi na se ye mo mango wo de ma me nyame boa na de obi na ye wo ma hu obi na koro wa wodie mu uyafunu mu wodie me say fa to ho ne fa bra me wodie gya no to ne fa bra na wo ba wo be hu se nyame wa chema de chema aye madom sure pa nya sam kotoa a be ye kase pa wo de ma me a nyame de ma me de ye medwuma no pa enti misrawo ba bia wo bia no to America bra say ya wo de ya beta wo sam me ho a obi ani ho nyame adom me oba na oba wa meka kire wo won so meka kire wo na ye ka no nyansa kwan so sure enye bumbum sa na akofa pressure ne yale foforo abre nipa no yes dina nyame wo de adom dum ano de hunim de ne nyansa ka ho asofo ni bi enya antwen anyinti yese o ma me na yew o papa na ewu nua ba na yew na nse kan ne ma na ekoso wo fie da bi enye ne sa nti onua ba wo tie me na wa nyinsan wa pa wo na che unu kuna wali fie num fie nwotwe edu wo de nyinsan ne ma fa bra na de ekoso ma nyinsan ne ma no wo ba nyame adom ye be ye fro ma wo so wa wo bi good na basna de na wo mani a wo so ense enti Krobea ya na ma ne ba wona se o mo frame na o mo su se ofon se o mo ya pe awacha na ya me ya ko so wa ba nwa ya me ya chen se be ma wa nwo na no ye ko ye bia se wo se wi ho ba bi Krobea ase sabi o wansena na wo mo ye yie no ma me na nwunti asonka de wana wada wa ko mo se ye peja no ato alaka mu nyina ato asiye no anka sun ko so saa yesu ye ma me eso ebe nimti eno wanza so ankonya sika ewa busuam na wa anwo ba so awopra wasemo emo ade na ye hwe so ne ade ayo kama na wu o mafa sika no so enti mesrew awode ye ka wasem a enka se ye kina bre ya ye adura bre na titro mema no so na o mosum ma na tikọ se wo na ade ahia nti kokope awodro me wan so ba so asabio woni ne beda ansa na eba na ba na wode ya wadudu oboje se mu ti ho so ba ni kope duro sesei ibu okro mo ba kura mema ni kura mo musika se je kohwe awo no ho akira kwan yo na so ba no no wonu abu okra no de ne sapan se me de bepe awo duro me wan so yete video si sabio ye mfa nche ye so enti ana wa ba fra so aga se eja Peter me mo me ho se no me serewo sansam na imunya eka o hospital go ji akaje ji doctor say me ba me mo me say san me yale mo me say no e da bi be nyane sa o de abu ahun bra ana me ka say sika egu fie wura so ami mu afa bra Eja Peter ma so ye ho o de wo ba bo ahun no ma mo ahun ba na de tie bia nso no me do ba to adu no so ama wo so anyinsan ene wo bo so a chese bo so mi miensa esia afe wo mu ni nsa ene so ma nyinsan ne ma enti se wonya mro emfie aduana num aduana nsia ekọ na ebra na twanko ade a wo ba nyame adom acha ni na wotwe pilot ne beba
ɛma wo so watimi awo bi ɛna nam yale so ɛdo koro ɛma ne bebre ama esi awo no kwan enti ama kyese woni be mani hia pe na esuo na besen kɔ asa de audition ye kɔ nsuo wonya nsuo bia wo ankuri ni sa ɛna oba ni be so ye fashion na ama na wo de na no ayɛ den enti nsuo no antimi nkɔ mesrew wa sekekaw yese pepe sasa bibi shema odon sa ewula wase eyi afiri ho ni nyina na ye fashion eno so na esay ma ne bebre awo no wo awo ba ko na awo na tekɔ ni nyina ye fashion na eye sa ade no nti oyi oba na ensan bi begu oba no so ho an ne kɔ o de do kan ba do an kan no be kɔ na sa so aba ni nyina ye fashion na ye wo sa wo so a wo timi de wo so a efeti akura no edi ema akura edi form ada se ne nsa ne enum no ebe ye nsia ebo so a na nani hwe baabi nani achia yewu akora bi Krobea na ketrema na akwa ne be peke enufu ana se aduane no ketrema na ama ketrema na ama ji eno mo ne tu aduro so a antre se wo mo abrofo no be hwe ye no na akora no gos wentimi ne di ana ntimi so aduane se no be sidi aduane ma no yeso mo kire kire wo wura fi wo kakra bi a enkora aduane na aduane agugu wrong place wo ne yafunu no mu enti nesa akura no wi so enti ye kan dem enem asam dia we be ma oba na wutie dia ni kwa se opere wa sokora tu amerika twen afidi ben afidi no na no man wo tu tirim ye na o follow location no say aha na eje Peter wo wo hen wo de frem keke se eje Peter wo wo hen na da ben kira me bia me wo na me mra na me so me fa me hawo no me da dwene mra soroku na hawa o de tu amerika bra okay say wo saba ko na adwojo say wo nine say wo chika say na ye wo ya usisi wo ye say wo tena wo sori en sori ni nyina fashion na ye sa ade ne bi e ka ho etimi kura so ma adwene mo yale ba ntinye edam nyina na ye eduabone obi na ye obi adwene enam yale no etimi ko so sa adwene mo yale wo ba bi timi soli kasa chese ade to na ne wura fi ade ne kuta no no wo hwe ni nyina ye fashion na ye sa wo ye be ma na woni chese wo ba ne hia eni meet ba ko mienu na ho asane ni nyina no e wo hawo to amerika fa bra wo ye be ma woni obani hia is a intimi and untimi ento kosia no anase untimi tutuo no ena etime kumaboa eno asante fo fe ne sa adwen ena me hrew Lost Pen Council ha wo be ma na bra na woni obani nyina munya adro ne mum na munyina muntimi nya ba ne bi nye da bia na obetimi asom obi ba kwesi awieye o so enti me hrew se yale bia do ku ni padua no wo de gem no ma no 0543 36 99 93 0543 36 99 93 me wo fe yase ana fa blood so hawa ma eno so sia wo no kwan cause ye omumienu ye wo de fa wa wodi animu je se doctors no wo mu twitwa ni nyina firim abasa so a entimi ma untimi nya ba no se da ebeda bonkuma na se nifa e wa wodi ana no a wo betimi di yawo enso sa akora no so a je se ye OCS eno so wo ho entimi serew sa no mani mire ekoso oni padua ma wo de doctor bia confirm say na ekoso oni padua ni ma cause me adwuma no nyame de di adom no wan kire me se me fa afidie bia nya madwuma ebibi dro kenya afidie asem o me serem enti no na wo eja Peter ba me simi fa de na emra da bi wo de bra wo ko doctor bia ma doctor aka wo problem a eya wa kire wa wo do be no an wo de fa be jame na de ko afi na hwe hwe di nyame ebe fam so aboawo mo fe yase Patigo Johnson Lake Road atonsu esra so fe yase e wana akokora mbutu a me bo nyame ma ufri enkran kwan so na eba ba bia wo de si Water Johnson na ase Agunaga Johnson obenya fe yase ka ho ufri sunyan ba bia ni sahwi elia wo ba bia eba Sofolai obenya fe yase ka ho aba fe yase so free tachiman Kentampo Road no so esrem kwan so ba bia ba so amekuru ehona no wo de busa se fa na atonsu ebutoja road no wamba kirewo na waba wo de oba fa ha no be jame na wo de memwa wo samena so ameda badwa so no so no eja Peter heba soap no
Krobea edi dwuma na eboa nipa so adanse na ekoso udie ensansa bia gu body ni mu yesa ye riche se bi o man pama na sa kotre echi no na yes na so obai bia na agu kwan ho tuntum untimi enyi wa mu mo life ya ngete yi boy na sini a obetena yi enu bi na obo life na brantie tuto ni dom no so wantimi enyi na wa mu anka brantie ne mpe no entimi serew o pesamene ni bia to na aboa wa yi sa wa ha ni na firi so a bra o take care from ya okay mami Yvonne or friend so a o pe ankore makora o de be ma okay na o so da kwedi udwuma na aboa ama obodi no aye fe aye akono na so na ma o so timi ayiwa wa mu bi na so ye nipa simi number na so 0543 36 99 93 0543 36 99 93 Krobea winim aja na no hini bi ba me hotuka bai okay wo se on paso bi abehuni nti ono na ma no de ne chakataniti no opake ne kazo se baabi no o se senkenye me hapa na me hono ba ya me ma ne me medura Krobea nko onim se sa ba medura ho mache a no nan ko no obe ma na se wotimi pagya ni ti sa ba mu chese adona boa ne papa na nkenye wahine ne waya anko dako me fa ye mfre no na oni adanse ye waji adrona fili chese wahine be 69 to 70 wow ana se da bi ungu ye ni kwa se obe ma di wowu wona na kra ba wiase na unko ai wo se me de me di kan du ye be ma na untimi mpafa me se be ma na wunyina mema nyina na mu a wo de bra na boa wo ema o mema se me gina so na brantie ne se Krobea okay wo se nya medro na ko no se wotimi kwa 40 minutes on stop na ne yero so ehwa time ne ma no so na fa ni jaba fi be ma de ye ho aduru na efuna laka dropping no ne boarding sure me da say adofo enti sese ya eja Peter papa na sorry ma minti number no mu bio na memfa ma wo obefre eja Peter no ankasa na wo ne papa no ankasa kasa onua ade bia wo nte ase ade bia opese wo hunu no obekirikire mu nso de ama wo number no eye 0543 36 99 93 0543 36 99 93 offers our number we are Eja Peter of Eja Peter Herbal Center bejeso na de wonti asibia no obekire mu dia mawo me fidie ne na ha mi twa me ho aba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba buso me pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye wo nwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia entimi manom pafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and ye won so wo ye Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer ma je duro di pa Pavi Plus Mox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo nimfie du mienu nka ho our pharmacies na heba shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh, me. Adaminim. De me die sie wo ane say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne
ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA age adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye future life smart food bebo afei de aye abusuanche mfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic area no so boa wani a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrine wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban mami ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mekaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Ora bra Debia Sanopo Awio Anumero mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wotimi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die ibi nanso ankwesiaga ba akokra de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama ukama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban he bi kohosisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Odoi no kwasem pa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene u bia book mu krasa wo kan ya wu ni ya Mr. Bra by Grace Eye Clinic mayan hwemfa mawo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayan hwe nani fama no
eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim ewo by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a yen kasa 0244 97 68 05 by Grace ewo Kumasi Bremai DVL Nenchempe Osekwadwo area wa ema renfio nipadua ne kanea ene yeni Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag bra aden ene so biem time heba me hye ya me ka se yi ba kun ane wayi me yensen bra sanya time heba me hya esia gyemi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ene ye ma o oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ama yehu se wo 3D malaria yi bi ansa se o petam heba misha enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwadie nkratu yi atum setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Arafoni adeshe ya koya ya san babio. Aha ye 102.9. Aha eye OTEC. Asem Beba Dabi dumedi no ena wasugusua. Ena wiya wutie, ena wiya yi o hweye. Yene Ejapita Herbal Center ene kobon kobono. Diaka eye wanamuntio. But na wiye mamen kamfo ya Bolivia Enterprises on famao. Se ye ya ye ka sei die akwanya no aba mawo. Se onua ba onua bema obeke kan ho. Kire se yade ya. Na we nom no odi nuane ene san yade. Na wo nuane no ahodenuro ahodo ena ahyebu matonjom. Enti se wo yade na wo be kire yen wo yade ni mu na ye hunu ye future life nuani de ye mfama wo a onua wo yade na sebetu enuani ye wo vitamins ni minerals ahodo aduonum yensa ene wom ye wo amino acids edum kono ye wo omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina wo nuani mu bi ato se wo yade no aka wo no famrika Brekumasi sofolai ha alignment ho ye ne multi home no eni die nimhwe ya Bolivia Enterprise bekire ya de ni mu na ye hu se ye ma omotabella ye ma future life fiber ye ma future life protein future life oats future life zero anade ye no manie jefre ye na de wonte ase ye ne nkire mu ma ho ye 0246 01 0150 ena 0242 878090 Ewie abapamo your biggest online shop onuamie ni dwa na won so honto se nya da bia na abekurukra se wu kokrom no akwa akoto nioma boys aye wad onum e bo ready omo sori omo namu wonya wa wo betwew de usika na kobo red nanso obetumi atena ofie na wone abapamo ye the biggest online shop in Ghana edidwa kwan be so kwanu nie unse digretarazashi nenti amasese nioma nyina ye fo wo de call phone ne so ko Play Store ana ko App Store ko download the app no abapamo se wo download wi a onuawuram na wo wuram a ade anipa da sani ehia wo dada setremu bia no ubenya bi wa ha anuanom ye nioma ne ye papa electronics appliances ahodo phone laptop TV fan air condition kitchen nioma enioma sebesebio ye de ye ho de ye di nua na ye na hwesa bapa portable washing machine eye 399 Ghana cedi ba bia wo bia nso ye be deliver de amount ena woni phone na de be download ye app no wo de na kwa ye yam no bia wo de freyen kan de wo pe ye mo ne bo nkyere otuaka na yemfa wade emrewo ye number no ye 059
338 6133 ɛna 059 339 1848 yɛ water for 3 miles Sakasaka Park ho ɛna wie Dawood Herbal Hospital ɛyɛ traditional Dr. Dawood ɛna da no adɔfoɔ akwanya no aba mawo sɛ wo ne sahwini doctor no ebehia onua yade ya ampa ama me ne wanse ɛyɛ yade ampa wo yade no wo de akyinkyina wo sika de ya gibie di ampa nanso ahotɔ maayo nanso me sew ne sɛ ahotɔ bɛba bra wo ne traditional Dr. Dawood abompu nimpu sɛ wo de no stroke yade no koraa na de wato fam na wo gye wo ho a enye a wo nso bɛnante wate wo bɛnante wate sɛ yɛ sikyire yade anamojabroso na etete wo hepatitis B ana enemu yade a ye ka ho asɛm yi sɛ ya atua tesepa enya asɛm ketoa o wo de no hwetena wo so amasabesabe wa himfie ho nya akono bio kyerɛ sɛ ensuo bi a eguwo enya kono senti bi a beta ho enya kono kwabra ne hwade atwi atwi komensansa bi agye ho afa wanum nuro wa wompane wa ye yiram enko bra Dr. Dawood wo papa no onye nhwehwemu na wonhunu yade koro na onfa ho aduro mfa nka wo ye bema wanya prostate mu hawo ana ulcer ni nyina no ye ho adwuma sɛ wo prostate no cancer abam ye de rubber kora na akwa akotomu a obamu aduro ubeyi wate ema mo pa wo mo ne Dr. Dawood behia ebe pa ho mamo emema mo mema da fom bem na mo ye ne hwie nye yie mo ne papa no nhia ebe sania peja o ebe peja wa ye mre wompam se be fabrodo tete usisi ya de enti wuni ahoto breje so krapa ejo so krapa edane en kane na Metro FM ni wom no sa dan no amu ana sisi ya Dr. Dawood Hospital no wa edi ni dwuma papa ni no manie bibia ni a ode efre no eye 0244 886437 0244 886437 and 0201 681 717 when yanya sa number efre woni yenkasa na de wonti ase bia ne yenkyire mu mfama wo awia Volta Drill Limited yetunsuo onua mayemetunsu papa na yemfama wo Volta Drill Limited yetunsuo hwe boho yeni nimtu ya yenhwehwemu bi na yehunu se enipa de yenom eka yehu sese wanya yade bi enam nsu a wanom nsu papa ntia honorable wutirimu ya ye den tunsuo bi wate fama wadehye na pewoni enim tu se be ya da ne da ubenya dimpa nyasa wo mu bu kakra na twa ye be ka se we de senko ametu ankeye nana eye nsa si waton bisika wo ho wada roma wadehye ni nsuo nom fre Volta Drill for no mu metu bi na nya dimpa e wo kuro ni mu adwuma wura to bi wadwuma ni mu na adwuma mu honsuo ni ho amanfo bre dodo ha amanfo bre waho unsu fie ho da bia wa ma o ma bra amanfo fie no omne nam e bo prumago ago adai ya besansuo ni atwetweo nkwadai begina kwa bra ansa ne abebie amo ma kobu bia da na wo de nkwadai fast stress busa ma Volta Drill Limited fo metunsuo ni bi ma yeah wonum ne betunsu papa ensu kroje ensu a ye bedwa asase ni mu akwa asase na yase onom ne bekwa akotwe na onom de abrɛw wonso ye ensu adwuma ho frɛ yen ne emedwam nkwa abo ni mu ntwi nsu papa mfama wo to de makosomes na otumu se wonsuo de ede na de aseda manyankopɔn ni Volta Drill for omuni madwuma wo womuni madwuma se wama nkwankyefo bi nso abetu na problem abamu a wo de frɛ Volta Drill for wo mu besiesie wo de no pump nam obeye installation na ma wo pump ase wo besiesie problem bi a wonya wo ho bia no frɛ wodom no mesiesie mfama onom number nie Jenna Fresh say ya 0244 299 520 and 0266 43 2210 o fresh ahumenya only Volta Drill Limited for bebon kobo na de wonti ase bia no wakyere mu nso ede amaw na wiai mia me maame no ye frɛw Gloria
osai dodo na anim se yefrɛ antisi kumase ha Kenya se bosore ɛna maame otie we retired senior midwife Tafo government hospital ɛnɛ day maame osa antisi wanya mfinhia duoso ɛnɛ na nei waawo ma oba ya di animu maame ya ɛne wɔne aka nyinaa sɛ ɛnɛ day yɛ wawo day antisi ɔsrɛ nyankopɔn ne nhyira ɔsrɛ nyankopɔn na ho bambɔ ɔsrɛ nyankopɔn ne nkwa ho san ɛde ma wo nyankopɔn nhyira wo ɔnto nkwa nem na ɔntutu anamɔ ɛmfansie antisi of Kenya sorry. God bless you. Afei nana srodio benwo kwabena bedu asafo body. Yes. The body mind. Ene kwabena osi awiye ne asem nana srodio benwo kwabena bedu ene onso wanya afeko edi aka wo mfie ho. Ene ye wawodai Asem Beba Dabi fo yenso yesre nyankopon nhyira na ho bambo ni nyinkyere ene ne nkwa ho san se nana srodio benwo enkan United States of America mu na awo Minnesota to be precise ena wiei nyankopon nhyira ba bia obia no nto nkwa nem. God bless you nana. Afei oba de achiame metese na owon kratu bia opese odema nana awieye ne asem me paacho fankra no famanwe na ono nsu tie o asafo body ye nyina enu apani sabre ye ntimi ma ho na ye medi birthday ni wo ho ndi sani ye no Asem Beba Dabi ye bedi ye de wa ha no mo enti ebra woti yenkan ya yensori ya na kwe mi anka sakura mete won ka che papa ndi asafo body obedi ne de wo ho a mudi wo ho a ye ntimi ma ho emedi nti Asem Beba Dabi ebedi ye de ewo he ya after party na se program ni wia ya sere nyankopon shira amano tie meda se ngobo ade chia me pa de kure ni okay I don't know enti ababa wa maiva angreni abaya no abeshi anko nhia enso nyame aye awie ai enye nyame de ai agora de akwada abafie de eyagopa yi minim abaya bi awo ye nsentwoni yi abaya kra ye Fred say wo ye srem kama o nufo kama o wo wan kran kranfo mu anamwa nanaba namwa. I once listened to her interview na okabra onyemoye na usa na osinkete na wanyangu say ongu bio. I stand to be corrected. Say senko yi sa akwada ni gu ya ebianko nim de esi enti de ebesi bia ye wate me de sa de we koto me status ena me tire se de ebesi bia ye se wote sa de we yase ewa abrabo mu a unim kugoda me de to na manfo obisa na da de na asi na mse ya Krobea futuo wo ubisa mi fatu angasa anso hofo na beboa wo de ebesi bia ye wate oba de mama nse misa kwanya mi yo era krache no ushia no edi na otwe say bosome say ansa na nyinsen neba wase ope wapene so enye no ahyase na mepe wapene so awie edi say ansa na nyinsen no ba pacha yatena en be ko 2 years muani aha mepese me hunu ebra motena ye ne bra nyinsen ne bae me kwatena ne ho no nche say wase ope wapene so mahye mpena twen ase se de mo ka no edi na otwe say bosome say na nyinsen bae be afenefa edi afenefa afene ya chiri nyinsen sheden rufa sa afene ko 2 years enti sheden rufa okay woni ne tena afene afene ya chiri no enyina wanhu ensankyerani bi a ne kasa kyerɛ wo sɛ
ye na da bi na odada obetimi aye wo se ne wo ye we pacho de me hu ye no oye masam eno no me frɛ ne maame ka kye ne maame bae ne maame bae be bu nkotodwe epa ne cho e ka kyense owura me de okofo ba bia minimo ba bia ka ama ho enti se wo hwe na se wo de oba bi ka na mentwi aka ne ma oba no enti eche na me se hu se sa woni hu kapfo nsusu edi eboa no nini na mekanini na kire ne maame betu ne fo nso de complain na o ka sa wo pe bon de wo complain pa o eboa because me ka kire ne maame no eye bebre me ka kire ne sofo eye bebre me ka kire ne adwuma mu mpanyimfo eye bebre is a complain de wow ama ogitum say complain de wo complain pa me pa chan because ona ne ka asama ontie enti na me hu ni say ebia ne maame wawo no na ebia waka obeti anasa ne master no na osu adwuma no nso na ose ne master no nso ye good pa ti ne master ni do obu no ti enim say me kwaka kire wo mo a ene sofo a sofo de aha wo feri nanim ti ebia obetie enti na ya na me kobo mama nyen okay we sanchirani we nyina hu ye ni nyina anka bibia ankyere wo se di Asem Beba me pa cho ebu a me kan so obesesa me pa chan afei ebre ben sese ya da twa to o ma usika ya da be me pa cho Sunday no ko sia da we ya na o ba Sunday me to tia so da na me hu se menya message me ko hwe na yo ni message na aba me pa chan no okay afei de twa to okra sese a wawofo ade na wo moka me pa cho me papa de maame to me papa wande woko o maame wo ho ana maame no nso so on se ya na enyo no na hwe ye nti no aha nti bibie ni ono onfa ho de no abeka kire be ma no se wanyem se de bibie si se asem ne baaye no omo ne ka se Asante amamremu de oba anyem akọ ne maame fie na maame ne de aba beto omo anim enti me maame ne yesofo ekogya me ene yekọ maame no wo na onu so ko bisa se omo nso amamre yeden etesen na ono nso so omo nso amamre no be ma na abese ade wo mu fie enti be ma na wo se etu anamon eba o maame na eka sa enti be ma no one na wofo ne koya na se o ma anko omo koye but omo koye na me sa ata me ne be ma na ewo dem Sunday ye me kwa sorry enti me bai no oda ho kakra no wanya ko me bo enti opie ye na mi nim be be okọ enti me fa mu dai enti me ho ma hu se me da so na me hu madam fu bi 5 miss call ana me friend no so owura ne maame ma eden aba me ho se me nkọ kire no baby a wo wote na ni ye frɛ wan so wan fa na me so mada na me so owura so me na wodam ha me hu se wapie na so mo kwa me maame ho anko wo sa ne maame ne mpo frɛ me so ama ene ye beba maame ho ntie ne edikan ni embra na ase besen ne enya de ye nko munim ba bia mete nti mutimi kosi obi so ebisa nipa no ama nipa ni mom kwakire mum fie nti e ho de me kan se de o ma ye no o ma anya de bo mo so ba ye no mo no so kire se o mo ka se me nko no me ma nko ba me ko ma me ho ba ye no na me frɛ maame ne ka kire maame ne so me nso me ko me maame ho ne se ni kosi ye ba maame na ntie me ma sama me be ka no mo ne fa kire koye nti omo ko maame ho ekohunu fie ho ene ne kwakasai okay eye beda se eja kwa me de na wonso wo na opese obusa ewura no bisa no na afi menye wi nso ha ko na me dase mayencha yatifo bi di titrumi cha bigine ne master na mencha mini aba na wo ye mu ba mani wa kire ha
sister ma ono your friend is say ni di ni die na umusa ya obeda achi mobile money die sa manfo be play bi wa obi nku a ti oni no mosque ni opposite ho no ni ba bia ye siesie ho no bi no o jana bia bi wo opposite ho no jana bia no opposite ehwe ni mu ho eja kwa me o se mfa ba cha menka sa o o na de boni new obo wala obega bi obeka de wo obo ye David man ko yi obo lawyer na wan hwe ya odokra obenya asem obo na edi team ono watena ha emfie senie wo ba ha di senie obo na di bi church amafo ntem yi na dase no na no ya me ko ayi na ye ka me ko ayi hui obo na na de ko obo bo ka ni obo hwe ye no anya asem o afigo be ngo mi obo na di be dem na me sa do ko mo ba mo ni wura no fato aso okay to aso busa de opeso busa dam school no say we ne den okọ me pa cho me ko na is day ni e break ye ti e break ye no na me nya nko ye wo fa nyi se ni nya na o de ko school me pa chan enti hono de omom asesi a omom asa kwan na na sa akwara anyima ana amom de ende ya allowed na sesi akwara sese kra aso omonyim omtumi de ko ana meboa allowed ebi ombe ma wakwanya se wo wi a o from 3 a ese o tro de amema atro ba se o from 1 from 2 de menye short okay o ho de me said that enti se no semester no ho ne tua office me pa cho mi ana na mitia mi bi sa se ya se was in level 300 very good first now we business no and now timi di tua ba wo se doctor say man nya adwuaden nti se ho ne tua ma wo me pa cho me nyam foforo no na be ma ni mfi me na ndem di ya adwuma kakra nya sika betua e nti me sa betena ne ho no e na opia me hwefo ene ese na ma nya adwumaden nti go tua en de me go tua ne ba Easter break here mo de bill abanti ama mintimi nkoe nko school no nti because we nya sika na do go tua office nti untimi nko school no nti see say obewo a oba ko try exams na na me pa chan e ba try ni September se nu ho no awawie pa chan se ontua fees ni so ti se obeda no atua fees ni so se wanyem olo wonwen no na ade kwa adwuma nkakra tumi de eye yize yese menye adwumaden nti wo mfa nko liquid soap yin so se wutifie wo nhye den tumi nya ne papa nti obeda no atua fees ni so nti beda tia enye masem ya no beda tia mpacho nti na metifie no sisi ana de menye hu kwan ya mefa sueti nti se obi ka se owura kwa kuba wa brabo mu no wa meboa wa obeje atum pacho ye di nti abeje atum me pacho menene tina na mia na metwa me fees mia na me sa hwe me ho ena nyinsen so ko baaye no still na so wa amwam wo kwan bia so na utuko tane so no na omo akohoma me pacho na de sky de be nu aduane pena na no de mame enti antenatal no ko sen 3 times pay me pacho ene so on one na maska first one menyem for me na me de misika ko ti 4 months man ko bi ma 4 months no ena opia me hwe ho na me yesa metina tumta de tia na mame ma misika ko hospital na 5 months no so edru ya me so ma miskan course so oni bi timi ko adwuma mu ko gina na so a no ma me 2 minute de kwenti free honum no ma miskan course se wo si wa sesa na no ma fidam ho oni ba bia wo tisi a pacho davi wabo compre amane maame se ne ba na sesa ne nyoma agya wo pacho maame na se ne ba ne entum free ho se die enti o se de bia ntokwa saa na okọ ka kire madam fu bi maame no ne ko ka kire madam fu bi okọ ka kire maame na maame no nso ka kire madam fu ne frɛ me ka kire me se maame no na aka kire ne ba nso ontunya odan o se ai de bia ntokwa no se ne ba ne ntum metena ne nkyɛn kakra eno nso so amemi si buyi na wo ne ko mena na nko enye maame ya so na o ka se na buy eno kra no ye oni oba bi ye adru anajo me free ho buy ti adru anajo no ni ama off na me wo fine bi nti am di si me nchen wo mpa no so
timidisi menche on pan so no se minyin free pan so yama off so no na mededa dada na to kai man fi no no tam ye no to twene am sa di si pan so no sa tam to twene ana me sa di si so no me so ye be ma on san tam to twene ti wonum no friend mpena wo fon so no ni di nkomo ana me so me se me mpene nti ubede wo mpene nti ubede so on fa ko ni mpi me beda no so ko no on fa mpi o kon na neto we ka simple we you know watch na to kama enka din ya ma se no hwan na ka kira wo say wo ba be fa TV no ne mattress na fidem mo me ba cho Saturday no me wo honom me ko krom ti me ba ya na me didi me wo ha no ne na chiri ba e ba ono oba dem a o so wo kini bintu onche oba ya no we bi nura nti obi owura honom ni nua ba na chi a me na me jesu no fa ko ni nua ba ne fa ko nyate na se na o start so oyi ne niama ni bia ma ni nua ne se on fendi kan o fie ma no ti ni nua ne ye no se na no a wo beda afie anka wo ba wo di bi ba no se a dia aka ne manager Jeron ba be sister nti TV ne de ono ko no wa disconnect wires no dada so ba no wa disconnect wires na o ma ne ti ase die nti a wanyinyi sen na mu se bia wura o ma me 500 sen ka me fa nko tunyi sen mu ba se ni ti ma nko tunyi sen mu me pa cha dabi ono so o mi sa ho hwe okay sa me ma ne ya we se ska no de ma me na me de call hospital na me da se ben so me da se asemi hwane di akire fro wadwa na Krobea bodi ana browaba okay Gerard Manu Sabin owura no dia na montuo na watu afa asemi ho ansana eba yanim wa afidie iso ana me da se yenche tiefo nyina okay ebra ababa wa iba ye no ampa ye frɛ Gerard na ne kwadu a wode ba ye no de di nkan o se crash no ne hwem o mane de diska de tosumienu edan a one ne tim watu dan nim agya no ana de twato ye niema a ode bekɔ awo so wonya 7 months crash ne nto mu ba akokra nti niema me nsa we ana ode to ye nim ti me frɛ Gerard no saa mane ewe ya na me nso me de ball no de di nkan o se abaya we ka se o mane de disika ye ntro if it's 3 days bia na o mane 100 cedis na ntokwa bi ebeba o montem no empanimfo kusi asem ne so kan ema o de betu mu se 100 ne nso no nti o mo mane ye no 120 di ma no nti 3 days bia no de ekɔ na chese eno no afrim de tosumienu eye dan a o motima o se crash na tu agya no eno na crash ne be kire mu se ntokwa ne dɔɔso ye di nkan oda konya mu ye kɔ ababa wa ise one ne mpena na ekasa waboni dua se onim na o ma oba bia ska ema no kɔye asem kɛse ne papa bi dani dua na de kyen o mo kɔye kotu ho na mo yi dua ni firi ho no mo enu achi o mu wo ho no mo ntokwa san bae ema ababa wa ya twene so sekan nti o mo san hia aso no na ne e wo se opa baabi ema ababa yi kɔtena na wo se de be ya asumdwe beba eno no ne kire mu se sese ya no oniska wo de be han dan nti ni wo fa bia ma ne baabi se wo metena kakra eno na aka hu bia ma wo gyae edan na wo wom no edi ama ababa o ye ono so akɔtena na wo fa na wo se ne be ya asumdwe beba na dan wo han ye kura be 4-5 months ni nti 2 years enko bi kura nti na ama ne gyae dan no edi ama no nti honom no so nyese ebia wadwane agya na se bibi etisa na moment tokwa eduabo abesen kɔ watwense kan aba nti onim de miensa de beba eno ena ma omu hia so a omo kan kosi se ompa baabi ma no oni skanti ena wagya sa dan na ma na wakɔtena ne ofafie nti ne niema wode bɛkɔ awo so ne de eno na wokan bibi se oyɛ adwuma bi o baabi etonsa frɛ ne se nkene wombra ti ya no pɛye ne kasa na wo kyerɛ se o baabi a oyɛ adwuma bi nyame ya adoma bi a Friday obewie ti Friday no wie na ne nsa kaska eno nso obɛhwɛ ho asamaka ana ka kyɛn sɛ ye bɛfrɛ no
na yɛne na di ho nkɔmmɔ awie na deɛ ɔka no yɛnya adanseɛ bi de ato hɔ no mo na yɛhunu kwan yɛbɛfa so a asomdwie bɛba oto nsa frɛ no sɛ mehia no ɛwɔ office ha na mato nsa frɛ no nti ɔde n'adwuma no ɛyi ne ho ano sɛ Friday nti yɛma no Monday sɛ akosi Monday ɛne sɛ awie yɛfrɛ no a wɔdum ne fon no ɔse abaayaa no twe ne so sekan ɔse watwe ne so sekan ɛmprɛsɛe no deɛ ɔka baako pɛ ɔsɛ deɛ ne ɛdi nkan yɛ duabɔ no deɛ tɔ so mmienu na ɛkɔyɛ sekan no nti ne wɔmpɛ sɛ ne mprɛnsa bɛba nti ne duabɔ abaayaa yi bɔɔdo no wankyerem sɛ bi a wei nti na ɔbɔɔ me ɔsɛ ɔyɛ kɔ ano ne bɛkɔ ho sɛ wɔne ne mpenafoɔ na ɛkasa nti sɛ ɔma ɔbaa bi sika ɛna ɔde gye no ano ɔbɔɔ ne dua ɔ ɛna ɔse deɛ nti na ɔtwɛn ne so sekan sekantwɛn no ɛno na wankyerem deɛ kɔfaeɛ a deɛ yɛ ma sekantwɛn no bam nti ɔbɔɛ no so no ɔyɛ sɛ ɛno na ɔde kyerɛ dan no a wɔgyae ama no nase ɛno na yɛ mmienu nti wɔmpɛ sɛ mmiɛnsa bɛba abaayaa watwe bɔɔ ne so sekan mprɛsɛn watwe ne so sekan mprɛsɛn mentwe ne so sekan da na deɛ bɛ na bɛba so ɔbɛka akyerɛ yɛ sɛ watwe ne so sekan mentwe ne so sekan da waka kyerɛ wo sɛ watwe ne so sekan da na waa wokaaka wadwene mu a watwe ne so sekan da mentwe ne so sekan da da na mede aduabɔ ne bɔɔ no da no mekɔ nsuo ne nsuo tɔ nti mefaa mu kɔ nsuo nti meme bae no wadware da hɔ ɛna meme bɛsɔɔ light nti mesɔɔ light no na me paapaa paa mu light ne da blue nti paa no o paapaa mu a unhu na me de to white nti me de to white me paapaa mu mkoto nwura na gu mba na odi ato blue nti me ba ma ankasa na me nso me de beto white nti me de to white no no say na wonwie de wo ya wo de light na beto white okan ma ankasa na me kwatena ase mkwatena ase na me hu so osade kwato blue na me si owura ada na wo yesa wagege me frɛ me de mentoma ebu ho me da empa no so a ono dadan ho me da nima osori na me da empa no so no ne ese ono ne kete no nti otwe be sheet na etwe me na me da so no yesa me mfi na me say wagege me from Sunday na me fi da no so me ba wo de mentoma ato fom me kwakan aye no ka chem say wo mpe ka say nwumre ena so so light no so so a adai enya ma me nya ade a meye nu me ho me ka asa wasean so wa wo pese okumi na woje dan no an se kan na wo pa fa na ko fa ko me asomo no ne kan na wo ko fa man ko fa se kan satam na wa pa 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 ya wi nti na se kan ni kura wa na dabi se kan no kura nkuta me na nurse ni a obodua nurse ni ena na me chireche mu ba na nti me na na kasa no ona ofre oba wo fon so o ye de hu say oba Deb share me one evidence ni now tie me amei how you get no say e be lady osafra osa the phone to speak out into what oba nene ofra what oba nene so o kasa we chiri no ni di nkomo ben ti na ma wo friends obo ni dua ofra girl no ye say o ye den ana girl ni so me nya hwe no se na wokodu fi a che no se ai nti wonum na memeka ase owura wohu me no ana wo se me ho ye ofe na wo se me pe ana me nsu mi gimie na me pe ne ye na se na nyinsen aba na se me ne unya asem bia na se wo be frɛ oba e wo manim da bi odi asam a wo wakai se na nye ade bia ye wo wa frɛ oba wakoduru fie se wone ne koye dai oni na akoye bibi ana no obusansa wakoduru fie se nke no de enya asem bia de na ma obufu enya ne first time de bia drenwumra no afre oba e wo fon so e wo memani me say nurse ni die nurse fo adwuma na wo besua no nursing is a noble profession nurse ni modua wate fashe utrim wate unse enwuma no bi wo hodom a so Asem Beba na ya kase we say no tie na kase wabodua enshada nye nwanwa bibri but obi nso de kase wa te say abaye ya university ni akola ya o se boy no ahye ne bo so obetofo amano no ne na akoda your friends akura Louisa we
enti memodua bi mu ate memodua o ye nurse ni abaya na wutie mi a nurse ni emodua me de embagu ato nurse fo edua boso o ye nurse ni ubodua na oba manim ha na me hu so o ye nurse ni a asemato aha tiemano asem ni ye don't misquote me say me de embagu ato nurse fo dua boso ti wo ye nurse ni a me modua ene ebra ni nyina afre tobo wo tweme na dia kosi baabi me nso be tweme ho me nko wo zo pese ofo so atweko okay enti ose dwada obeba ha nyame aduma nana wode mpabo akọ trek bo obe from November ni mu no onko trek bi enti se ya no oya na obi age Ghana made mpabo bi no oye mema mpabo wo da so pe wa ade pacha dabi ade we die esi a wonyem onwu impo sanka enei wuti hoi emre ese konachi akoduru time anamokọ moru market na enke ka se owura mage na konwa ntena so anka betena se pacha dabi sanka emre ese konachi a kayewo nipa bebre a sebe ka be pese wunhia wo bi okura wa asase so edinio tama no amudido ano na friend say dog name be na adema no bay honey sweet and boo nso boo dia say babu anya adanko babu mo frɛ boo ne be kan ho da be na o do din ye den ora na nam the friend edinio dan so be yemre and day awodadie mu nchia nkoma happy birthday to you your friend Sakina Abdallah oye police officer ewo Bantama ene wanya afeko edi aka wonfie ho Sakina na Isa Ali Majid ya wo bekwai ECG oso wo fa sa akwanya we so na wasre nyankopon ni nhira na ho bambo ni nyinkyere edi amao Sakina. God bless you as you celebrate your day today. Nyankopon inshallah. Na ima how to say? Yamiadum. Very good. Whether na you nti ase why you know ade oba wa mo bot time ni bi ansa na oba da. What the media ne buy? Oh, next week ya fabreme. Na memu bobi. Unse whether ni yese ya na ensamwara nko. What ya say? And na wie ya ne wahia hiti ye kakra wate hiti ye kakra awie hiti ye mejamra ye body ni mu wate ya say soguma ye Any DM edikan meda wasi bebre so amami akwanya ne se meni metiefo ye ntwetwe apomuden ho enkomo meda fo pa otie mesabre midin ene nana akosua ye boa apomuden ho nkomo twetwe ebre ena adru so enfi baabi ase time herbal center ya so ye asua ya odoma komanum na hahama enko na kekese ne ne dia ye drama se nonomo bi no eno ena wie me no ebeche ho apomuden ho enkomo ena drama de bro eye time herbal mixture eye TIMG time herbal mixture eye ebibidro kanya etu malaria asekrakra efri ni paduanim eye bibrema dro kanya se de trene kan ye se ye ni aduaba ne mfa haban no ensa yade no sa pepepe ne edi so enu nti kwaye mu de ye ntete haban kekensia ni mfa nya droma no enu ani TIMG
time herbal mixture edro ena medofo pa wo hia malaria yade yade bone malaria yade nsunsuanso nsunsuanso bone se ebesue nipadua so a ha na etete nipadua ema nipadua no ebre ema wadwuma so kra no wuntimi enko ema wuntimi ndidi wuntimi nda wuntimi nya ho hwe eno nti na enawie make am for time herbal mixture edro ediama se malaria yade nsunsuanso abesue wo so na wonu mato na wuntimi enidie aduane enya wo de wonu ma ye se nyonwono yesimi wani di atrema mienu miensa bi no na eye asem bi ede amaw kakra bi na ebeku wanum ne nso no na eja wabofono afei na ato ne sabi afie eno ane sa wo fia na sa wo fem eba ne sana na nipadua no ayemre eba ne sana na ye oyefumpo no aduane a enimunti na oyam no eye wo ya eba ne sa wani asinyina na ayeboho wedie na ankasa no na entimi enye kama esanse nipadua ne de eye na aduane ehu hia ewomu eno so boa mankwamwa no etimi nya ahoden na akwati adwana se wuntimi enidi dia emankomwani mpo eyemre yefunu kro na oti anye yi a ebeto yem edi asem foforo edi abrao afei osa ne ho kro ne ba no na adano nso asem eno ntina meka fo TIMG time herbal mixture edro edi amao se wo beno no mobie ebebo ati wanum ama wanum ayo say de aduane be yo say de wanum be yo frem doko wifi wo rane didie no eso ate wonim se de osididie enye de bia ne abedwene se bia na okudidi wa bonten eto de bia na yade so de ne ho abehenya mu eto de bia na yade so de ne ho abagim ama na didie no eso ate wontimi enidi ye dia ene na wo hia time herbal mixture edro no ebi na wanonom aboano esiesie nipadua no ede amano lost of appetite etoi refri honom ede amano saaso na tipaya abesue wo so wuti edwa wo say ga woje ho ba bia enje tipaya wo hoi eya tipaya besue wo so a eba ne sana wo ko mu nyina na ye wo say dududu wo bo no ma ne tipaya ka ne ho a na ne nso nyina bre no ho niema mienu ade ne si benkum na ofafri nifa esinifa na ofafri benkum afei na ne so nyina bre no nani no na ayese ko na eprunso wo bo no ma ne tino emutimi hyehye no na emukekan emutu na waje ne ho ba bia enje ene na somwe wo bebo red drug store herbal shop any pharmaceutical shop bia eben wo musa edro bia se time herbal mixture edro ena wo hia se wo be no mu bi me dofo pa me do beto aso afama to nso ni mu asukọ no me de number to just say empani agebre na atena se wo se wo pomode wo hia me ntu fra me ameje so mebo ne nya wo yade ne nso ano enu nti number no eni die mu se wo dial se wo bana wo fra no eye 0244 417 669 0244 417 669 time herbal mixture eye ebibidro kan eye ebibremedro ye dia bro say me mame anasa eni de menua ba utie mesabre owo ensabuo mu hawo se enidane ewo so broni beka ne se menstrual pains won sabuo mu no emaye eno so beka ne se menstrual disorder wo bu won sawia no wayase no ehonom eye wo ya won sabuo mu ne kura ekoso eba no na wayase no ehonom ye wo ya afi na wumnim no ho bonum so wo bodin sa gise asupitin sensem wo koda ho no age painkillers akese ene na ani de mabusa wo bebu nsa da ne da ama ate yaw akoge painkillers ne mpane akese ana e wo be ye wo abibidro kroje wo ho no ma yese wo de bubo bi se ensiesie ni padua no boni senso no pawie nwumre no eye wo wote e wo bra wo bu nsa nyina beto ayi refi honom wo nsa bom no se bana mienu se bana miensa emmeye banketenkete basabi moja fintumu no wunya time herbal mixture edro ni bi na se wono no ma ebebo na abo esiesie oni padua no ebema wo nsa bom abaka makama eni daniel wo so abehya wa yase denden a wontimi ntini mu nante nkoma no time herbal mixture edro ni ebia ebebo na etuase krakra ede amao esanse edra efriki noga company limited asue ye no enso so yade so na emom etu yade no ase krakra emmebiem eyedro mu adro enye dro bia kekese eyedro waso a wonya bi na wono no ma se awonpo na atiase uso na wo ho epuse che wo ho ayese hye na wo je wo ba bia enje no edro betimi akoati asaya de wani sunsanso na free honom no eno
time herbal mixture TIMZ eno ena ebeboa na etu yadeɛ no ase afiri hɔnom sɛ sabre ya nsu ahyase atutoi ewie mu ayenwunu fam ayenwunu antontom no mu bro nyabre mu ano maduru no mesra o ɛma ɔmo mfa wo nya hanam ɛma ɔmo se so ɔmbɛba bɛtwu mo gya no mo sɛ po yadeɛ gu mu na afi wo nipadua no ɛbɛyɛ basa na wontimi nkontimi ma ne deɛ ɛne na time herbal mixture edro ɛwɔ hɔ ma wo sɛ wo pepe ne kyerɛ kwan mo ra drugstore herbal shop any pharmaceutical shop bia ɛbɛn wo what text yɛ wo sɛ malaria yadeɛ nso nsuanso ni bi no wo hia TIMG time herbal mixture edro but for pa number no koso na frɛ yɛn ɛyɛ 0244 417 669 0244 417 669 but for pa sɛ adwumaden brɛfo ɛgya wa hotutuo wo sisi waposo wo chepe wakyiri nkasa nyina yɛ wo yana wo gye ho baabi a enje ɛna hɔnom sɛ yɛntietie ɔnase yɛmiamia ebia ne ankohunu mia ankohunu wo tia na baabi sɛ kwakobu ama kwaya asɛm kɛse de abrɛw ɛno ntimi sra wada honam yɛ ahotutu abɛsua wo soɔ ama okotodwe nyina yɛ wo ya wotene mu a ɛntene no wo hia TIMG time herbal mixture edro na wanonom na abɔw asiesie onipaduan ɛde ama sɛ wontimi enda na ɛna yɛ wo den nipaduan so hia ɛna na wontimi nda bɛnesa no wani ase nyina ayɛ boho wedie ne ntimi nyini enya kama no edro wo hia ɛyɛ time herbal mixture edro ɛno ne edro ɛbɛbow ɛtimi ama wada ɛnyɛ namro so na emom ɛna yɛ nyina ɛtimi da no wo betimi ada sundwem ama wo ho atɔ ama wo ho asisi wo so na ade akyi a wetimi akɔ adwuma so de a ɛne na ɛyɛ time herbal mixture edro ɛnyɛ na ɛwɔ dwaman so wo panido so po atua ɛne deɛ mu wo Ashtown wa wobɛbɔ radani herbal baseline pharmacy Qualinak herbal misty herbal ɛna apidank wobɛnya bi ɛwɔ hɔ Friday men's herbal so yɛwɔ KO wobɛnya time herbal mixture edro ni bi ɛwɔ hɔ saa so na K and Jane herbal yɛwɔ Emrom Abidjan house PFA pharmacy yɛwɔ Tafu New Road Habmay pharmacy opposite KSTU anase K Pole wobɛnya bi ɛwɔ hɔnom atotɔ na wanonom also chemist nso ye wo KJTR Race Cross ya to ne ba ko mienu miensa no wo de Borua drugstore herbal shop any pharmaceutical shop bia eben wo na to time herbal mixture edro ni bi nanom nemom eni de mu medofo metu fo kakra se wonom time herbal mixture edro na etu malaria se no na wo de wo fie eni esan se trend kra say neatness is next to godliness and tontom no so sabi ba bia efi ewo enomope na se yefi wo yefi eni enom time herbal mixture edikum entontoma edikum malaria yade na entontom so na wo yefie eba ne sana ema ye bre ema ni padua no etete eno ntimesrawo yenom time herbal mixture edro na yeni yefie eni eba ne sana na ye pomodin no etimi anya ne ho ntoma pa ede efra me de number no etu gya de twato eni de mu fra yen asem bi se bia ne ye beyi wa no eye 0244 417 669 0244 417 669 abusia mama yenom time herbal mixture edro na afi malaria fever bia adani ziba ewo yemu no entunkoda kai set time no eye TIMG apomode won komotwetwe ena mede ebro bema mo anitie makra mo yala se na ayoma arofo time herbal mixture hon komo ena awiai yakobo no na ye boni seyi a asempa no de waso ate de aka eyese obeye asem no yofo seyi ya ye ka se bibi ni na wonte ase a obefre 0244 417 669 na yakasa ya no ahyede nso se Easter praise no Nyankopon ya adom akwasi ade edi anim ya na eba so owu na eba so ewo All Saint Catholic Church mu ewo Santase fanchene bra enwumre no 9 pepe exactly 4 p.m. ni ya sha ase ye parish youth council ewo All Saint Catholic Church mu ena ene Utek FM aka bomu a ye de sa adwumade we yi brawo
anuanom ne adofo a mutie mie brothers and brethren my brethren mon shaden so saa da no ye be hia ohima mercy obehu ye nwom jojo ahen Peter Owusu ansane adwomtofo nka ye enya asem ketwa fa hujimbi eye free ye nyehwe ye say hallelujah ene ye nwom wa ye depressed bra be kame ho da no asa me die nya asem ketwa kwasi ada no ohim him na bobi abe no nwotwe a no matwa so no mato aso ko bo ase preko se manya duru santase na mekọ na ye kwa himu nyina no esese ye dwene ya pomuden enso ho momma ye well being no ehu hia yen se be ya ye betumi ahim ne ahim no yie na ye dwene hu se yie no adwene no eduro baako ne beba ye ntrimu a ebeboa yen si ye betumi ahim na ye him no yie eno ene the fearsome 3 medinki aka kire odada sese unya hepa plus pavi plus mosnubia case close anuanom ne adofo ye woni nsuo wone topa ye hwan na se yade nti oni ahoto adwendwene abune kra so oye ne ho hwe a enye yie stroke yade de na to form azikire yade se minyao hypertension su kura ne mu wa ye kese abroso masrade tamu asisi ntini mu emoje ntumi flow ye na tenka yira wa ye mre wompa so infections na etete wo ni nyina no dwene o well being ne ho kane dia ka nyina yi bonus I'm telling you hwe ura baby eto ne eduro bia sese ya na ka so pe hepa plus pavi plus boss se wunyanya bia wawie ye number die bibi ne wonte ase a frɛ ye wo 0542 77 8572 and 059 13 67 898 Uwa manoni anu afre 0542 807 907 Eradi fie heba center ye traditional doctor man kwa de da no ene utie me a obebe kumase kronumbo sie papa no o waduro nwanwa a wode ye tremu adwuma ne ho asem na mekan se wo ye obi a wanya eha wo utrimu a tutu anamo na bra awurade fie heba center na one doctor man kwa bebo mpudimpu obemu waduro ebeyi problem na fru utrimu akwa ma ho ato se wo ye obi a sebe etre yade wo so ulcer how sebe emoja brosoi esichire yade anie o pa wo na wunya wuntrimu twetwen wa ye mre wo mpamu nsabuo munye ni nyina no se wo ba awurade fie heba center o se wade soa no obeso ye wo ni number ye 0241 09 3915 and 0549 20 6633 and na wi nyame wo ho heba afo onom na de basanuro no aba no basa heba capsules se duro wi se we ba na be ma na se onya bi na so no nom a asumdua ba fie o na muntie emema amaye mre wo mpamu yi ema no mpe na no me ko hospital bi na anesefo antrata fo no ma na omonyom no na ye kyerɛkyerɛ omo styles ya wo munyi wo mukrunom ba ku bia na minnim senka oba pimfo ntumi nye se wo mo ye na se we dia sie ya che mo kwa ye nkyerɛ mo meboa ye nkyerɛ mo se ya mamudi asaka kra na mu hihimofu meboa se ye education mamo emi ka se be ma won so aye mre oba na ni nye ho ko pe basa heba capsules no bi minua ba sebe be ma no ne uhia ye nche wo mpene sa kwa akoto basa heba capsules ni bi ma no na nsiesie no na asomdue mre fie wate wo ba ne nso sebe unsabuo no issues bebre de bia problem bosom ne so emma obi nso de ba wotumi bresa wo be bresa wo sa di pakron koto basa heba capsules wonso wanya problem pa wo yefunu mu de bia wo yefunu ka ne ho a efie gya dum koto basa heba capsules na memene mu akoko tete mo pai na sebe asem wasi bema wa menstruate by force unya basa heba capsules ni bia wawie na basa heba ointment ne de so yo ba na wa wo fofra eya apebi asabranti
asramunti entosi nti ana ahohye nti pampers wo de bo akwada na ne to aye rashes nti wunya basa heba ointment a fasra srado ebeyi sa problem ni nyina afiri ho ena wo panyini nso sebe honam ani nsansa osaye ne se wu nipadua no kakaje nipadua mu yawo honam kankan oba be ma na ewo so wo shampaboa enye enkoyie kura wo de pe basa heba ointment ni bi wadwuma den no ma yemfa bi ntwetwew na ebeboa wo wate baby eto no bi atise KNG Mr. Yeba Dani Yeba Colnac PF Freddie Mens any baby eto no bi akwa abasa no pay ubenya bi ye number ye 0244 26 7725 0244 26 77 25 and now we udide obapa rookie and carrier enna owo na oye student ewo Watiku Legon of the West level 400 enna awo ene wanya afeko edi aka onfie ho obapa rookie na asekewene Emmanuel ya wo ye CEO ma Emmanuel Farms ose ene ye wa wodai ose nyankopon hira na ho bambo enne nyinkyere senkan obade a chiame memo aba musima miensa o say quick baako boy ne maame afresi sia owura ne maame afrese as wotie ye pa na asem no agenisem anopa no aye frɛ no boy ne frɛ no na onim sɛ ɛyɛ no watie bi wɔsrɛ Monday ne wa nyambo akina wo ye bibi nti nyambo afiada wo de boy ne bɛba ha na de ɛsɛsɛ yeye no ya ma asomdua otie ye dada ho otie ye dada sɛ wonim ye dwuma dada wonim sɛ ne isi ye adwuma oba atampa no oba atampa no bɛba ma asomdue aba oba atampa no wo de boy ne bɛba nyambo afiada obo we dey me think am ma 3 but then ma me ma 1.5 ma me na frɛ aka na ama mama 1.5 what okay Mamenche ni pani ahoto asori nkwanta akra eye maame no aso asem no ama nsem bi kura anka bi anka me be yiye no matwe asan okay akra ye nhwe da bia meka se ma mfa mema nye mu sorry sin awrei na emu odinde ba sanka wotena ne ho ase a enka ne mu odin ba enne sisi adia beduro no emu odin che ne enka na besie no because hwe na obo no homodin oye lo wonyo na wakwakoye ho ahwan na wodi tuatua ne fees ene ade ba bre okonya ba ma na ye ne se wonya obi aso no mu wonya obi ma ne bre no so abete eze ade so na odi bi abeka ho yo eze o last semester ekura se be ya obenya sika atua eno so ya asem foforo nti se opene wotire mu se wo ye bibia emfa wani nto be ma so se be ma na betimi aboa amade wo ye no asiye eya hwani ema bia ebepiepie mu efiri se wo so woni ne tena aye nyina ono kra na gisika wo ho no atua ogisika wo ho no atua ogisika wo ho no atua ni nyina anka hwe amfa nkyerɛw ɛna abeduru de adri nti ma se usi pise wo ye bibia yire wo ho emfa wani nto be ma so se be ma ebetimi ama me botaye no abem akra ma me fa nsi ha na se de ma me na ka no ma akoma ato me yemu nti no ekina obedu a na ye de ya ka na fiada ai fiada do bedu a na ye de ya na nka wo nsem kan ba nsem wom se me hwese ne na ho ye na okay wasam no a waka no nso eto asomu na ema ne mema muntie odo etise aduru sa wo kwa yaresa bia doctor mo aduru na se wonom boro so a why overdose ya asem sa wa nom nso so a eno nso ya asem enti ofori amponsa kra de bonwom o se odo tise aduru unum bebre ya asem odo tise aduru wanom nso so ya asem makume muasem akume muasem ene me boss anyom ne nso abatiefo wo nso fa sima no ba ko ne fasa wate na medasi na mamenka nche enemafo se love grows and declines
ɔdɔ na san ɛte kɔ fam sanity abaya isha owura no dɔ no nyini kɔ baabi a pɛmpɛnsuo bi a aduru kɔduru no afei ɛsan te ba fam ɔba ɛkɔnsu mu a yɛfrɛ no diminishing returns sanity ɛsɛte in ɛwɔ dɔ mu a ɛkɔ sanity maka ɔda asɛm bebree akyerɛ ɔmo ho bebree mpɛmpɛpii o ba wei gbam kakra bi no ɔmo antimi anyina no na mempɛ sɛ meka bebree ɛnam sɛ baatan pa no aba mu nti ɔbaatan na ɔba mu nti mempɛ sɛ mekɔ ho pii na woka asɛm bi sɛ mmarima bi mu yɛ opportunist ba mmaa bi mu nso yɛ gold diggers saa kwanya no bi na nkɔwura yɛfa so de bracket abayɛ because na ɔstate request sika wɔ no nti obisa sika ga yi nyama no ɛnea mede me ho fam no a ebia mekora ma business no ɛbɛkɔ anim nti eduru ba bi a weesu n'ani ti no na owura no pese ɔsan twe no that is the reason ti a nyisa ne ba ya ɔka sɛ nkonkoyin because afi obisa bibia ɔn sɛ we ka